ma bronya boya aprewatia obete ne kan wo dwumadie we so bema usu kantan ene wagye na dwa enya asem keto akwa Aboagye system primo bema ono ene wo piansem no eba na yetu ne sre ene abasa Aboagye system primo bema waka producers no sa nana ya mensa abrampa water frija waka producers no wonu kroya na chichi fidie mfruma de emame na basu ni disia kwaku yeboa eso eka producers no na uko MC aho a emratie we edi djuma kama pa enkrasa ni disia systematic woni ni nwa baako ene baaye papa toast woni no ne baaye na we no ka ha ena toast so edi djuma ewo Sompa kranza na se de wosi bonnwom wo no papa toast wa gini din papa ewo kranza ya chian kranza fo nyina omofa Sompa Asem Mpe Nipa emfa eniagro kofro bufu mpa bema asuketu amiyi pebre na se Yaw Aboagye Oforisuo ne Oforisuo minam tie adwam na me de Asem Mpe Nipa ekoboshe asaje so ene de besi ene de besi omra samwa empom te say Oforisuo be ma Nyankopon da ma ye ho ye pa ene so ye ne ene na Asem kai se Kotokoni Morocco, work of Morocco. I was commercial sports stadium. Easy. Nipa koi na idin kugu. Oba kasha ina. Kotoko din kugu. Okay. Na sa necessary ye no. I te frari ase. Amutua edaye ya. Sa ino ye me ya pa. I was commercial sports stadium. So that kura mse me kai se nsu bi san hwe ni wo se dan yo na enye easy nti ene kantene ne ba mo se betwa ko na me gidi ye se ene no Oforisuo obeka se Kotokoni has babobo oh yeah on se kromo no pe ade a emanipa crowd pa manipa da o mo na Kotokoni has a crucial match pa eno ene ne de nti na meka sa course one enya ne no enya Asem ketwa sisi ya mpo ameka se ne mai no pu mai bi ba wo ye Muslim na si from no di machi so amono na sheik was na mbaje mai na sitambe na mzo free no so ko nyina so ene no a itie mo ntie nyina no mene mema ene meyire nyina ko tena wona de ba ata machi sisi de adu ni empaibo enkuribie be Nyankopon dia na eyempaibo ade bi ho no mu a oye ohun se bibia eyempaibo ene gidie enti misusu se ne eye ne okay bibi besi kantan na unim aka na me hoye okay na on say omra samwa asem no woka no se me mpe stadium kose bia enkohwe match na se bia bi sa mentampe na match attention wum de yana metako na kono me korea na nye ball no nkontia ene yana me pe stadium ko enye ball no nkontia ko stadium no kwa ho niema me bibi no ho oh yeah jamahye no ne sa niema no ni nyina kabu ma ne yede na match na nkasa de start a edu ba bi kwa no na mada metigua no manya ne me bisa se ho na hye o se u be den o park na be den o park se ni nyina aka ho na ene no enipa me bibi eni da yeso oh yes o ti ase na enya ye na yeso mudi omani tu yeso omfa omani ntu yen yeso omfa ntu Nyankopon so yes omfa ntu Nyankopon so me kai na me ti radio station bi asofu bi preachi o se bra awo no nyame beye nyame anya kwa me ameye na me so for person chile se nyame anya awo beye de ni so chile na just wo na afuna ho oba no be fa na se de nti I hope say Nyankopon man nsa so na ade a edu baby a yesi nipa dodo no agye to no edu baby a no wo so ayede asum do nye enema nipa dodo no agye tum na eye de na so edu baby a ade a nipa dodo no agye tum na wo so no so asum ni ade na me da ase okay ma mi ti ampom te say
Sompa ne akatua penti me ho ye ofo so bema. And na ye jai bibi ahye Nyankopon sa. That's it. Eye tie. Nyankopon na nsane. Ye ya ida nyame. Penso na enye ho. Enti baby e de besia no nti ye sretie fo so mon kan ho dwumade da ne da ye ne wono mo a e na edi enti no Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 sanso na YouTube no e ye Sompa TV obetimi akotwera no so ye Sompa TV/Sompa FM ne nyina no ye di dwuma e wo ho nti mo kobo mo ne akonma ne nyame be ye na dwuma ama nsenkyere ne asi de ebesie bia so no papa mu oboni mu ye de aseda ebe ma ono asafo awurade ofosuo krono kra kan ye krono kan si de besi bia ye fa na se e ma krupo twedi ampon ye nyame ano no na ye wo ani daso kese e wo Kristo mu ani daso kese pa ene ye komekom ene ye komekom ye wo ani daso Kristo mu ene nananom ene enwie nyina tie ye nsuo nyina etie ye ne entino FM stations bebe ajo mo program mo tie Sompa. Oh yes, so nim sa ye die ne etie ne and FM stations bebe ajai na we kura manyante se asem we no BBC for create. Oh yes, asem besi kuma se Sompa FM asem besi kuma se ne na Nyankopon che ne tumi obekire ntumi ye be ko interview ye friend say Ajazira okay Nyankopon obekire ntumi ne if he said telephone calls so abane no nyame hu abrante ne mobo okay na eno eya na ema sebe Sompa odi boye ni no Yesu Kristo sa na ade no oso medi wachi o se da bi kan ko kane wahu a cha fofofo enti se Nyankopon enam sa de we so na branti onya nsenkyerede na onani nte na wonko station by station ene unse na me kwa afro kwanta me ja me ka no me fa trotro still nipa nse sign trotro for na meti for no nipa nse sign be sheda just one month say dogo bi wi enu abe e bi be sign na bebre nse sign ene me kwa afro kwanta no me ya me ko be sheda na me ja me ka jo na me fro ka trotro betika ni mudi na meti ni bi kasa bia o kasa na me nipa nse sign eji want e bia no want say na e be ka no o mama no wan kasa no nana ese e mama no okay me and come mine ho enoti ye mesre se eduru babia se Nyankopon be ye ne nsankyerene a no manfo bia ka ona tintim fom ye besre wo mo a frise enawia no matufo bi be ka kire me se nsankyerene besi enoti no ye wa atwenyem a ye wa atwenyem ena eye mochiri dwa wa santemama enoti omo amahwere omo ade sie nyina no ye ma omo nyina yakọ ene hyeden ede ya wo kina omanfo obekọ akoma won a wahwere won kwa ani die twato ne akopo omo kurabia dabi ye nyina ye besan ahie mefiri se wiase ye ba padie na se woton dokono no wie a ewo se wode dokono sika koma no se fata so ma foforo ton a wode bema ababa beton enuti asanteman tidy ene Sompa Asem Mpe Nipa ye danyame ene nananom se omo mra ye nsrabem na nkunimdie enya krupo twediampon ene nananom adia ene anomatrofo bi asem okan ye kire men se nsenkyerene ebesi enafie wafutu sem ankasa pa ene sei wafutu sem ene sei ene no ye twa adia fa babia vu ankasa wofie no wafutu sem ene sei ene medaso gina menaso se Oforisuo Aboagye ene eda etoso enum abrantia sebe praduasa esum aduru no na no koyi nika ma no kasati papa bi wabra babi a woko onuriye na wosi no futu semu a metam edeto metachre maso free dadwada ebesi enne no medasu kura me boduam se enipa nya hweye enkanka
ya drobafoɔ ne ametifoɔ no wɔn nya hwɛ yie efiri sɛ enipa a wɔdi atrantwie ɛforo wɔn kae ɛkɔ ɛba no onsusu ɛnsese hunu sɛ ɛnyɛ wɔn nyinaa ɛna yɛ nipa o ɛnyɛ wɔn nyinaa ɛna yɛ nipa na asɛm bi ɛnɛm teyɛ wɔsɛ sɛ aberanteɛ no nyame boa na ne ho tɔ no a akɔdaa ketewa koraa wɔbɛbu no ɛno tiɛ na asɛm a meka kyerɛ wiase amansa nyinaa ne sɛ ɛnyɛ panin ko a na duru baabi a ɛsɛ ɔbu no akɔdaa ketewa koraa no wode ani die ɛma no a wɔno so ɛbɛbu akwaa bi so ɛno tiɛ hwɛ yɛ katrama yie na katrama no ɛbɛtumi de yɛakɔ yiem na ɛbɛtumi de yɛakɔ sɛyiem sɛyɛ no so ɛna dɔɔso wɔdɔfoɔ wohwɛ kwan a wofa so kasa kyerɛ panimu yie deɛ wohwɛ kwan a wofa so ɛkasa kyerɛ akɔda a wɔne ne tie yie deɛ wonim honhom akura nipa koro sɛ abufuo kura na ne bubafu abufuo yɛ honhom sɛ obi bufu na sɛ wɔkasa kyerɛ wo a yɛnhwɛ kwan a wɔfa so kasa kyerɛ wo ɛno ti sɛ abufuo ne mu no sɛ wɔwɔ sunsum bi bɔ ne ho ban na wɔbɛtumi de asɛe wo a yɛnhwɛ yɛ katrama yie yɛamɛti ne yɛadrobafoɔ no ɛwɔ kumase kuropɔn mu ano wɔn hwɛ wɔn katrama ne wɔn ano yie ɛfiri sɛ ɛyɛ aka akɔyɛ sɛ yɛse sɛ wosua aka kakra no ansua ntɛmdidi anka ho a na nɛ na wonyɛ drɔba ni kyɛ sɛ yɛse drɔba ni bia na ɔyɛ nti no wosua aka ansua ntɛmdidi hwan na ka kyerɛ wo saa si atete wo fi papa mu ade katrama kama ama wo sɛ fa ne die ma deɛ ne die sɛ fata no a ade nti na akɔsua aka akɔsua ntɛmdidi ɛyɛ asɛm sɛbɛ ma metifoɔ ne adrɔbafoɔ Osei Aboagye mafutu sɛm a ɛnɛ medi twa toɔ de ama metifoɔ ne adrɔbafoɔ ano no Paul Kwabena wafutu sɛm ɛne sɛ mafutu sɛm ɛne sɛ obi ɛnyɛ gyidie wɔ Awurade mu ɔdɔfoɔ nyɛ gyidie sɛne yɛtie biaa wonyɛ gyidie wɔ Awurade mu a bibia nso nyame yɛ ɛberɛ a wɔhwe ase a wonni anidaa soɔ no pagya wo ne hwɛ Awurade ɛberɛ a tɔwerɛ nkyɛn bi ato a asase ɛkyɛsi wɔ no fa wɔ ne to Awurade so ɛberɛ a yɛde nturo bi ato so a yɛde wokɔ prison yɛgyina mu court adi wɔ asɛm a yɛapagya abaa no a yɛde bɛhwɛ soɔ no ama judgment no adi mu no pagya wɔ ne hwɛ Awurade na ka kyerɛ Awurade sɛ ne pɛ nyɛ hɔ ɔno ne pɛ ɛnyɛ hɔ sɛ wonya gyidie wɔ Awurade mu a nipa na hwe aseɛ sɛ nipa korɔ naa so na saa asɔreɛ kɔ Bible sɛ de yɛn sɛ wogyina hɔ no wɔhwɛ yi no wɔhwɛ ase na sɛ wɔhwɛ ase mprɛnson so a ɔnsɔre mprɛnson wɔ gyidie mu anaa ne yɛn nua bɛrima Lazarus ɔwuiɛ ɛnso Onyankopɔn dɔba Yesu Kristo te n'ani ɛnyane no ɛnam gyidie nti ɔsɔre firi awufuo mu aberanteɛ na wɔdi bɔne na wɔnka ho bie no yɛbɔ no sɛ nnuam ne yɛde Yesu Kristo kɔtoa no ne gyidie ne n'ahoɔden ne ahofama nti no wɔtumi kasae ɛwɔ gyidie kwa so Yesu Kristo invite no ɛwɔ ne nkyɛn yɛnyɛ gyidie wɔ Awurade mu sɛ deɛ sie wɔ dwuma eguo nyinaa na ɛhwehwɛ baabiaa ɛka Awurade Kristo ho ɔno ne wɔwɔ nkwa ahoɔden ahotɔsoɔ ahofama ɛne ɔdɔ a sɛ wɔgya wo si atɛkyɛ mu a ne wɔhwɛ wo wahɔ keka a wode bɛpie sɛdeɛ wopie firi atɛkyɛ no mu no megyidi ne sɛ anaa mafotuo ne sɛ abrabɔ a yɛbɔ yi ɛyɛ da yi a yɛbɛfom ɛyɛ da yi a yɛbɛkasa atia ɛyɛ da yi a yɛbɛkyea nanso basa yɛdɔm Nyankopɔn no sɛ yɛwɔ gyidie wɔ ne mu a baabi a yɛkɔ no ɔhɔ nyɛ ɛnso ɔde yɛbɛtwa sɛdeɛ ɔde Moses ɛtwa po kɔkɔɔ no ɛnti wo a wohwɛ me wo a wote me nka adwuma na asɛe wahɔde na aguo wo kura gya hɔ wo yere gya hɔ abrabɔ no nka hɔ wo boa wɔ bi ma ne si mapɔma so ɛne wɔyɛ wo totwene
wo de obi kwa abrochire wa me ya chew wo be fa obi kwa abrochire ero nso ya yi wodi ye kesi ya bo wapa nipa bi a wodi mu gidi a wotabru sika de ma no se won fa mesifie ban wa wia nipa bi a to ka man se wontwi wo de akopem nya gidi wa awurade mu se wote ase a bibie ni wonma asesa nya gidi wa awurade mu na gidi ni mom no e de bema awurade fapem aya fapem ama wa wonya gidi e de aman anadwi e che obi a e wo Kristo Yesu mu ya menka ho e wo gidi kwaso. Okay, kanta nana ene mafutu no matudin se nipa de sene wo ho no mo a e ma wumfie enye excuse ma. Yes, nipa de sene wo ho no mo a e ma wumfie no enye excuse ma. Kla because nana won say wo nipa me bebe wo ho no mo a wo mo do mumfie yi wo mu ho ano obu on mo hwe baby a wanyini aduru no a abrabọ no na bam tumi bu se baby a maduru a enye yie ni de enye yie enye sa na tie ene obi wo horom so a wo ya na adwen se wo beye bibia na adwen bia ba be hye ni tim se wo so a enti wontumi nye dabi Sompa FM na ma men koma enipa bi a omo abobra enya mfie bi a ene ma nya mfa ma wo mo bam epese ebu especially ema bi a omuhia ware a omunyaaye nana ye wo kroma se wo hu ye timi wo nipa bi wo ho no ema bi wo ho no mo a wa wo ba ko mienu miensa menim ni oba bi a wa wo nsia nso so wanya wo bi amana ye ne people emfa ho ne emfie empempenso a wadro se nyankopon ka se wo didie na wo ni brabra ne nyame se obeye bibia ma wa emfa ho ni wo age e pa jo papa be mo tie mi wusu se eye wu na wusu se wu nyini wo da so high dan sebe plot kra no uni bi enti wo hwe wu fie no tum se wuntumi nya de papa bi enye wadwen sa da na mpanifo bu bebi se abebi be wu ana eden eso yes mesro emfa wu fie nyi wu ho ano da sebe bia manyina duru die ena we die metimi aye sei baby amanyina duru die we de metimi aye say nana okay ye man pani nana do nana kufu ado me pa cho say ba no em say first one we lose yi e no court no minim say second one no what you say me de me omo politics no me nya na me kai say we de mu ba akokọ olusu 2 times ne atoso me ensa and as say oye omampani a oda so di yesu yi na ba ma mu o ena wan hwe se ni age no babia waduru no ontumi nye mesro me wofa me papa emfa wonfie nyu ho ano se babia aduru yi enye yie abra Sarah eba be wo ba no na samre na wo ya abrewa ensunhwan ka nyankopon se nyankopon ka se wadu be ye bibia emfa ho no age wunim say David oya brante wontumi ense asore dan ma nyankopon wo abra David see asore dan ma nyankopon na David aba akokora the old age eno tumi see edan ma nyankopon Mose sata mo Mose nyankopon frɛ Mose no me pacho wo na Mose kura poma na kura Mose na nya huo na nya nwan no a ana sɛ ade emo na ɔde ka mo so nti nkwa na okitapo sata mo na Mose si akokora so ase me boa tamo nyankopon frɛ Mose no wa hwɛ ba mu mfie sɛ na wadie enso nyankopon ka so ɔde ne bɛyɛ bibi no a Mose man ho kwan no nyame de ne yɛ emfa ho ne wo mfie a wadie emo oba mu abrabɔ mu da na me yekotoko ni nsudu ba bia manage hasefo ho me kai se na kotoko ne hase bobo wo stadium ase na nsu to sei ball no na kotokofo aye ko honom no na ye doso na wodem nsu to eto no na ye awode ne ko hyehyɛ we na si honom na hasefo no giram ehyi jama ball ye stop yo nso ye stop ye na hasefo da so giram ohyi jama no yes that has spirit o ti ase me yekotoko ni bete du ba bia manage hasefo life be ho nana memra oye abrante na ususu se wusu a enya wadwen se wusu anti se wuye bibia beka se wusu a obu anmo a
sabi wo ye wadwuma wo hu oba bi a wo pɛ no wo dɔ no na so oba wala se me nua pani wale ntimi me so me wale masa oba so kyerɛ sɛ me pa chonye David ne kum Goliath no David abra David ekokum Goliath no nya 17 years ente duru sɛ okwaku ntokwa na manfo twetwe no ho ya akola wo ya akola wuntumi nyɛ saka me pani fo ho mo na mpanimfo wɔ hɔ Sompa nso David wɔn fa ne mfia wɔyɛ den wɔwɔ ho okofesi Goliath enti mesre sɛ oyɛ young guy na Nyankopɔn ato wo nsɛm na wopɛ sɛ wo bi adwuma bi anaasɛ wopɛ sɛ wɔbɔ abrabɔ no edu level bi ɛmfa wo mfia nyi wo ho ano o da bi o ɛma wo age nya wo excuse da na mede me nsɛm ba awieyɛ no mesrɛ edu ba bia wudi ne nipa ebeka echi a wudu age ebeyi wo ho ano unim ade ba ko master dia hu ne se wo ye abamu wa na wusi so na so opese o ware no emfa ho wusua ne ntini ye kan o wusua na wusua ana so ye oba kwa na se wo be wale na se wo age no enyankwa you ye more than 18 years na se wo hia branch bia na baba wa bi na wo dɔ na wo so yɛ bɛma na sɛ wo sika sɛm adwuma sɛm ya ne yɛ na wusua enso nim sɛ sɛbe wo fa ma we kɔ na we ba yɛ nka ho asɛm sɛ wusua da okay enso sɛ yɛ wadwen sɛ wo yɛ ade papa na yɛ bu abam enti nipa dasani Nyankopɔn abɔ abasa si so emfa wo mfie wo age enyi ho ano na me da ase okay awona samwa Oforisuo me da ase amcha na pram so hene na wadaroma bia wo bia no ho kani me bom no aso chia wo chia ka edu be ma me gidi se ne wo mo TV ho hwe e doso na ne nyina ye gidi aye ka no se ye mpa ebo no se bebem de ye hwe no ene de o mo so hwe no ene adasa ne wiase nyina hwe no e bebem mama ye sa ne hwe no Oforisuo me na mafutuo ne se mo wani so de wanya mo wani so de wanya Oforisuo duru mre bia nipa bi di akokɔ nkwan pa enso sebe mfifirete no so wa mu wani anso de wanya de kuta on ehwerew de nti na meka se Oforisuo wo ye nipa do tisika kɔtɔ ba sekre moto twam a ani abre do to moto ka etwam a ani abre do to ka ohu ka ekyɛn ne de a ne ani abre ya kaka ni nyina yi si nkyɛn ya benya nanka sports stadium no nkwa ayopre ɛna wa park ne ho mo wani nso de wanya eduru mre bi a ebi senom onso sene bi sɛ wan hwia saade no wo wiase a wiase asetena nya wo deda Oforisuo mo wani nso de wanya bema woni ne te no obi nso wo sika pa ne ho ofɛ pa o pɛ sɛ bema bɛse ne pɛ nso wonya wanu madura ku ne ho sɛ wonte asɛsɛ ne ho ofɛ no na mabɔnten na bema kura mfrɛ ne nse ne pɛ muani nso de wanya eduru mre bi wo hono mu a ye tra de wo ebɔ nkonten kɔhwɛ wo bi chansim Oforisuo muani nso de wanya akwantuo no watu na wo hono ema wani mmere sɛ woni unnuanim bi na de bɔbra na o madi kan wa America na sɛ London enu ti wote ya no 7 predators ho ni mfaso hwɛ obi ti abrochire o prepare ticket di aba abehu na busuafo na nso onya pre ticket mo ani so de wanya wo de sɛ da bia hu ira ni mo o maami wu ye o wuto so enti wo sie eno obi ti abrochire ne maami a nkrata 70 ma mahwe no anim mo ani so ne awo de bia me kasa asem sɛ kɔtɔ ɔsɔ de ani kwa sɛ wɔsɔ a obu na pre enu ti wiase se wo hu wiase asetena hu de wo wiase site enne wo bi adwen se minya nipa sumasi ayo mabusua mu ana se minya nipa sumasi mane ba ye mere e ba ye mi kura nka mepe obi ti bi ho e de na sum ada ne punching bag wo dia wo tin no nka senti a wo da wo sini bi obi nso senam mo ani so ne awo ena ya na ya tra
ɛno ne yɛ sikaduro bebrebe yɛ nnɛ nsukɔ no ma bi tika fɛfɛɛfɛ ne ɔhura si fam na ɔde ne nhyɛ gu ne ti adan a metaa mo bɛso wɔde n'ani kɔhwɛ wɔ bi deɛ Oforisuo mu wani mmere obi deɛ o mu wani so nea wɔ panifoɔ sɛ wɔn mu wani ansɔ nea wɔ adeɛ kuta wo no ɛhwerew ɛnɛ wo tie nsɛm a ɛkɔ so wɔ wiase yɛ Ghana hanom a obiara pɛ sɛ ɛka no nko no ayɛ sɛ obi obi da wɔ na o obi wɔ sika mpempem ɔda wɔ na obi so adeɛ bɛkye deɛ wɔdi kura de so ɔtɔ hɔ no Nyankopɔn hu n'ani akyi sɛ ama na da ɔno nso deɛ no obi aduane a wɔdie wo sɛ ɛsorɔkyee ne hwene mu nsonsuo na aboa wɔ dwan ne ho tumi fifiri paa nanso ne nwinti wɔnhwɛ yɛ wo da sɛ nipa bi pia bɛka nneɛma bi akyerɛw sɛ mewɔ sika o magye din nanso mekyerɛ nneɛma bi mu akyerɛw a ɛnka menyawo a wonni bi anka mepɛ nanso yɛnnim nti ɛnɛ yɛ futuo sɛm de ma wo sɛ mwani nsɔ nea ɛwɔ na ɛbɛboa daakye Oforisuo meda ase mwani nsɔ nea ɛwɔ na ɛbɛboa daakye Abrotia Oforisuo bɛma ɛna me so me de amede matie for ne sɛ don't be too quick to judge sɛ uhu obi sɛ ɔnam hɔ a mpɛntɛm na emuaten mpɛntɛm na enhwɛ sɛ enipa no na ho siesie anaasɛ na ho fama bi a wɔde egyina hɔ anaasɛ wɔde ɛte hɔ no ɛno nti na wɔhwɛ so ɛde ebu n'atɛn anaasɛ bi a wɔde cancer money bi de afa ne ho Oforisuo bɛma ɛwɔ mo sɛ ya na appearance ɛta akyerɛ enipa su ɛne nipa ko a wɔyɛ deɛ mpɛpii na so no sɛ wodi saa deɛ no nso nko akyi a wobɛyɛ mfonso kɛseɛ ɛwɔ w'abrabom by the time obe realize sɛ nipa semesi anase ɔbɛntin a sɛ mene no edi saa asɛm we se kura na bia na wɔyɛ nipa bi ana eni kwan sɛ ensɛm a mekɔ kafa ne ho no na ɛwɔ sɛ me gyae to wɔn ani kwan sɛ mekɔ kafa ne ho Oforisuo bia na aka akyi di amount enti ne yɛ ka kyerɛ obi asɛ ɛyɛ empentem emuaten ɛyɛ empentem na enhu enipa ko a obi eye nya saa na sɛ wode saa nneɛma no esi wani so Oforisuo bɛma daakye no wode wo nsa bɛhyɛ wanum ye woni papi wɔ hɔ ene yɛ kasɛi no wɔnom akɔ enipa bi ho asɛm ama ene ɛde wɔyɛ ne de abrɛ wɔnom wɔmo ɛde yɛyɔ bi esi obi so anaasɛ ɔmo do ɔmo ayi ɛni de esi obi so ama ene nsɛm wɔ kafa nipa no ho no ohun ya enka so na aka akyire ɛka ne nko na nka bia wa mie na no kora yɛ ka kyerɛ obi asɛ wo ho anomaako a ɛyɛ amento ne bo ebia na wo firi dodoɔ mu anaasɛ wo firi dɔm mu me so wanhwɛ yi abɛkɔ akɔka abrewa ɛne ne nananom ɛba ne saa so a wanhwɛ ɛkon na ɛbɛyɛ den ɛde amaw amena bi wɔ hɔ aya na yɛ montra enso na wo forso a wo try aso obebo atra wanhwe na se wo mia wo na mu sede ekura na wanhwe ya obewie no na wo na mabu obebo ade na tra de enso no wo na mu bebu enti na bedemede no esi ha se obi anya hweye obi ahweye na ompentem emuaten wanhweye ebia na ekire no wakɔhye suhyefa wanhweye na ne erade be kasa ne TV ne so no de aba so na so me de ka it Oforisuo messages na nam TV ne so no na me we say no na enne wosoro be kasa o osoro be kasa wosoro be kasa me nya me be kasa ya na me na mu yo osoro be kasa amama koma to me yem god the dream woso wafutu sam and say 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 asanteman ataidin aya Sompa Asem Mpe Nipa otantantua man homene so bafo babone tabam yenam soro yenam fom ena krupotwedi ampon ene nananom bekasa ye ho ama babia be din
ne kunimdie bɛyɛ Israel dɔm bɛma dia 0551 0548 931 hello udin baby a frefre no wafutu sem ene say adantia oto connection no wa gene se odi for Isaiah abonofo nyina ye chebe tv no ha ye hwe enne amfaya enne nyami be ched to me ya bo ya ba Sompa hello baby a frefre udin wafutu sem afoso pizza ni me do kinkasu no okay ya chia block man anti agima me Matthew Oforisuo meto nkarodo Oforisuo na bo wabaso ni aduma so adare da mo ye masompa na metia say Nyankopon to nkwam na Oforisuo mafutu sabe ye se Oforisuo me kwa ma abatan abasha bone enye chese obasha ana wa ya bofra na wa mena nsu nkura bere mo Oforisuo wonyini a wosuno mo Oforisuo ani say anka ne Oforisuo de ntini nko na nimbedri nanso kakra ye beto ya hye ne nso ye se Oforisuo se fie na ye opanyi bi ho na wo ye sawda bofra ofun na ye kasa tanya simsi ba na wo ye mahyew and Oforisuo mu sase fa de na wo ana eni ho Oforisuo no na ne ama ne abofra wo so no wo ye ade a wonim sa ade a wo ye no sebi ensem patent se wo jai na wo so no wo ye you abata bi so ho no mu bua sa for Oforisuo na ye fi se ye mu yi dan tun ye se ye mu ye se wo mu Oforisuo we na kamera na nsoma na tia me kinkasu hello baby a frefre udin me ba so from me fancy tinya so to me family afia mafia wa dawro ma yentie wafutu sem Oforisuo ma futu sem ni se nipa wo ho a suro nyame Aboagye usuro nyame ye wonyame suro ye wonyame som obi a suro nyame so suro nyame obi a so suro nyame enti me sre me nuanom pe ye nam mo ye ni suro nyame na banki ya samu die Oforisuo se nyam na moyi sa de we anka me nam mi nim se dia se ehusa enti me so me dia ti mo fo me ye panyi na so me bu akala na ma se bu panyi na menka rabi de na me no media me esa sa branch so bu papa na nge ne se esume du Debbie boni se ega de woni mobo enne na papa na ega de nkala kuma no ntine ni no mayen yesre no that's no okay hello baby a frefre udin wafutu sem me kasa fi bogo so grade 1 ya family CK Uncle CK yentie wafutu sem Oforisuo mo program de min shida ni chinche but message de media chisu mo se in mapa me sin perfume na yen teje man na se ya no ebo hwe ni ye no ni enyimiri ya aya na passengers from business wa gene mo bogo so me ma ko juma pon me bes na ko fie me hu yero fu bi na maka cha pagara de se fa no also bi mo ko me nko o fa ni wi afa yero fu mo di pagara da ta me pete ni bia nti on ko bi o ma na o ma hyeda so mo bo ko no ma ba te kio no na so wan hwa ni ye a no aka for how bro nti aputu no alcohol mama nko ma mate fo any drivers nko onko ma nyene so yo hello yeah hello udin baby a frefre friend kwa ma kwai le nanse yentie pani no kre o program e dia kira na papa ne dia mpe na me papa no obetimi asa papa ne yale ne dia mai e bom pa ese na pe da do ma bi dia ba ye bo ya mai ye no hello udin baby a frefre wafutu sem after me dey kwakwa nyima the gas free akra fix am no okay Chaka person me can say this is 93.1 FM. Aba. Yeah, our area no me can say by force. Our area ended the end of everything. And don't say moko our area a contract. Na we your bema na bibinku ya. Mo na motinasi na mo bije amojai. Na emofra uma ma hwe kan be fa so mo hwe mofra.
na say you didn't power no I'm going to say one yes ye no I don't know much you look kuma mo if you go bodia if you moye near ma say ye nti yesere mo me tie aware na ayentia again if I'm no mo se mabe mu dia nipa mi na hwe ma no sen hwe na be hwe ma na mo bia mo fa no so da hello baby afrefre wudi wa futu sem ene say me frefre ko ke ye kan ofe na futu sama na de mani se nipa ona mo no ma nipa bia o mo bia o wa bra na se o na ko du bu ni ni de ma no na futu sama no de mom okay hello yeah good evening Osei Mpe Nipa udin baby afrefre wa futu sem the frame of fire mutasa friends na nyina sie da wasini mo djuma mo bi am hwe pa ya mi price me frame mo am nyamo okay o boy djuma magana fo na metia se so a le boy djuma sa and papa na yin nti nsemi na me ko ba bia me ko am hwe se ye be koso ye dia se da me nyame wo tumi hello le papa Oforisuo otomrosi berema enumnyamfo bereba ose Yesu asuafo enum baako Sompa 93.1 on Facebook live and Sompa TV decoder na yewoso obenya me papa mo no ene ohene yere eja usunu mu nyina ahwe mo live enti monska ne mai Sompa TV decoder no so papa so nka o enka sunsum Natural what you for say a moment to talk gas of Bibia on Quanche or what cry that yes, police station and check. Cassiano so a boss to why? A dini a K edu gas of a papa. And there were foot to in this place. And the America and the change in I have to say, yes, ya no cassa ye. The week he was the Amodia Mayano, and then I mentioned a cabby. Ya no kasa yenhwe ni ite na unnim obi a na ofre na abi ano kwasem kasa no ekire ni pabi no ya na no again if papa ba ko obo ase no kuremu onfamu ni agro kra the friend Black Moses okay onfamu ni agro mechia no pa obo so mo madwa ma ye wai na metia say hello udin baby afrefre wa futu sem ene say response I because I say he also. And you may say, we are born a band of Cavalia to Washi. Now, yes, I'll from Cavalia. But I'm going to fetch him with you. Okay, hello. Baby, I'm free for what you say. And they say, that's a friend, unique man. Because it's free Friday. Okay. Hello. Udin baby afrefre wa futu sam ne say. Sir John, free asankrego. No. Okay. You ready papa na michiram. Hello. Say o take any action diana. Make sure say why you ready for the consequences. And I'm person catch you to about this time say you say action take and action then be taken. There is consequences. And that's it. Okay. Anuti na catch that your phone na say yanko Sompa TV. Yanko nieko he de amansan agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no. Anuti Facebook no Sompa 93.1. Facebook no Sompa 93.1. Sompa TV Ghana. YouTube no Sompa TV. Sompa TV aboga fo de YouTube no Sompa TV sa ena se woko Twitter no eno so Sompa FM Sompa TV yen Twitter wo ho Sompa Asem Mpe Nipa no ene asem ebesi wa asantemem asanteman atadin obia etie de asanteman agiatum de Ghana for agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no yehwe na ye ne your destination travel and tours twetwe enkomo emra efiri se wamafo dodo no a ene sugu omuyam ni nyina ne se wakotua osika ama connection man bi
ama wadwe wɔn sika edi nanso so no ɛyɛ kanfo your destination travel and tours ama obi bia sɛ esan sɛ oba Sompa Asem Mpe Nipa yɛni adanse kurumu debe yɛdi adanseɛ ɛma wɔn a wɔyɛ bi pɛn ɛno ti ɛna your destination travel and services ɔmo ɛte ha anwummerɛ yi na yɛso yɛbɔ ɔmo kyidɔm sɛ ɛho bɛhia so ɔpɛ sɛ otu kwan a wɔkɔ hɔ ɛbɛbɔ yie paa panipa mɛmo akɔ aba yaja ne mpom te sɛn nana yaw nyame wɔhyira yɛn nyame wɔ tumi yɛwɔ nkwane ahoɔden ɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛbɔ your destination travel and services aba so moba yɛ mo adi mfie sɛn nana yaw Paula Mantem panyimfoɔ sɛ wɔsen adi kamfo yɛba yɛkɔ mfie mmienu ni nanso adwuma a yɛdie no ɛboro adwene ne nteaseɛ so nana nipa a yɛde ɔmo nam yɛn nsa so ɛtu kwan no ɛnyɛ asɛm ketewa nana maame fa nkyia kɛseɛ ɛma watiefoɔ ne wahwɛfoɔ afei mede nkyia kɛseɛ ma your destination travel services yɛn directors yɛn CEOs papa wone maame nyame nhyira mo paa ne maame sɛ wa ɔtae akyi paa baabia yɛkɔ bia ɔtae akyi nana mede nkyia kɛseɛ ɛma mo afei adwumayɛfoɔ Derek ɛne manager ɔmo nyinaa mekyɛ ɔmo ɛna nwumɛ yi ɔmo ba adwuma kɛseɛ ɔmo nyinaa ka ho na ɛso sanete ɔmo ba adwuma kɛseɛ ma Ghana ma okay ɛnyɛ asɛm ketewa nana wɔn sɛ dwumayɛkuo biara wɔ dwuma a odie your destination travel services yɛ dwumadie no ɛnyɛ biribiara ɛboro adwene nteaseɛ so deɛ di kan maame fa yɛ number yi nto dwa obiara na obi tika mo pɛ sɛ osi otie nti maame bɔ yɛ number no yɛ 0257 298 084 0257 298 084 yɛ number ɛtɔ so mmienu 0206 748 767 0206 748 767 yɛ dwumadie no ɛfɛ korakora yɛfa bibia ɛfa akwantuo ho no nana yaw yɛyɛ ɛma no boro adwene nteaseɛ so deɛ di kan wa wopɛ sɛ wotu kwan wo visa sɛm wo application a wopɛ sɛ woyɛ wode bɛdan a yɛbɛyɛ ama wo kuro biara wopɛ sɛ wokɔ so biara wode ɛfa ɛho adwuma no bɛdan yɛn wanse ye dwumadi a ye tu ehun se ye pese ye Nyankopon e de amayen e talent kro bia sesen ene so obekọ bosu kwanta kra yi kro kro bia sesen chiremu no ya amanane zo oh se ye ka se o pese o tu kwan se o ti ase o akwantu bia so otra kram kra watu no ya je we dey abuchi ase na broni krom aha hona broni friend greener pastures wanse nyoma enyo bia wonya bi wo krom no ukọ hɔ a onsa bɛka enti saa na tie mane mmoro adwene ntia so abrofo no kra so tumi tu kwan ba ha bɛpɛ bia ebi ne omu krom okay wonse tete no omu tu kwan ba Africa bɛpɛ gold ni ade na bia na omu ni bie saa bɛpɛ saa mmere enyoma ehia no yeso tu kwan kɔpɛ wɔ hɔ enti wo de bibi bia fa akwantuo hu no fa bɛdan your destination travel services sɛ wo pɛ sɛ oje wo visa ho adwuma no fa bɛdan yɛn sɛ visa sɛm ni nyinaa bɛyɛ online na wo tie wontimi nsa nyɛ sɛ adwuma no wo de ne sɛ wobɛba wobe host Asem Mpe Nipa yɛn de adwumadi anyame de amayen no no tu pɛ sɛ wotu kwan a ɛnɛ wo sɛ me ne wo hyia di nkɔmmɔ wo bɛhwɛ yɛ hɔ wo hu sɛ dia yɛbɔ adwuma wɔ hɔ yɛ kama yes enti me ne wo di nkɔmmɔ bre sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ a wo de fa ne nyinaa bɛdan yɛn mɛyɛ ho bibia ma na me ba hɔ no mehwɛ nyoma ba ku mienu bi me ba ma hu sɛ amanfo passport no hipu saa wo mo nyina pɛ sɛ omfiri Ghana na nyasɛm ketwa mo ana mo de wo mo nyina kɔ oh na nyasɛm ketwa sɛ yeyi de egu table no so no a de na gu hyehyɛ fa ne mu so hɔ no nyina no wo mo nyina so pɛ so mo kɔ ebi kɔ dada ebi so kɔ omo a fale mo nyina kɔ dada ne de aka hɔ so dɔ so ka mi photocopies ne kyerɛ wo visa sɛm no nyina yɛ wo evidence wo hɔ a kyerɛ sɛ yɛ bɔ adwuma so me pɛ sɛ meka sɛ bebre yɛntwa ne tia sɛ wopɛ sɛ wotu kwan kɔ Canada sɛ na Canada yɛ hot cake wo de wo ba wo frɛ number na wo promo code no sɛ yɛ Sompa 93.1 okay yɛbɛ mount so bebre sɛ yɛka sɛ wo ba na yɛ nyiska nada yɛbɛgye bibi kakra friend commitment fee wo ba commitment fee ne no assign contract kama ne ayɛ adwuma na ma wo wie ansa na yɛbɛgye ska no ɛne friend no sɛ visa before payment ti wo yɛ wie adwuma no nyinaa na wo sa ka wo visa no a wobɛti de tu kwan a na afei
what you sika enti na branti am de ne ba ho no do de ma mo no ye commitment fee no yes sanity pepe am wo fiti nyoma ase pepe wo ka che ne se dadwa da kra mo be kon kan sanity ye ho police hwan nyina ma me kra no me jimudi nyamishira nyamishira enti Canada le de ze no ye hot cake a che se opese wo Canada nko ade a fa bedan your destination travel service anya wo nko a we Canada for USA United States of America krokese ya pa opese wo ko ho a ye betimi aboa ama wako se wo ko ye adwuma se wo ko school ye wi ameba eno so school de no kra de danchan ye wi ameba ba no mu yie we USA free ho a once ye timi ye krokese we mienu USA Canada Schengen ne dia kan de omo ye aduafo enti se yetimi ye we ba won de dia kan de how they because jara ntoso se Germany Schengen kro no Germany France Holland we ye no free Italy but what you say Austria ni nyina wo ba ye betima ye ho adwuma wo akontuo sem no ebe ye boko sika pa den enti se wo du sika kone na mba bi nkwanche bi kone se ma bi ho na se oju sika dia wa na wa ye ho afi wo beba na misika kakakra bi akwese ayi obi oyare obani na ma ni sika na sa no akọ edurura no hoze makwaya anye yeti we de misika akada bi na ozi ni kakra akrama da bi enye ne sa bomodin bra enfo ni hwe bia bra your destination travel services. Now, my phone number into W. Okay. Your number is 0257 0257 298 084 0257 298 084 The number that talks to me is 0206 748 767. Fire number no see ofra on befa call center here adwuma 24/7. Okay. On befa cheche mu enwoma yese wo ye sika yese utua kwan yese ofa so bibia on be kire wo. Ye wabotrema yen omo ye customers obeso mo ne ye adwuma. Nana uyi Schengen countries ne to nchen a Australia eno so obeso ko ye adwuma ho obese okwohwe Australia krono mu o se ye akontu a obu ho no anye se bia okotena krono ho ba obese okwohwe ho no sai ba na chi ni man Ghana oba ye betima ye ho bibia ma ejina de obese wo ye obese wo ko yire ho ko ka wo yire obese wo ka wo kunu ho obese wo ka wo busuafo ho ni nyina ya akontu osem ye be ye ni nyina ama kama unya ha obia we Australia to ncha ye Korea Japan so one obese wo ko for spare parts one obese wo ko Korea one obese wo ko bia person ko bia ebetimi aboa wo na akwantu osem de medical ka say fa bedan your destination travel services sesia de ye hot cake bako eye Mexico ye kan wasem mo nim de ti a me kan wasem Mexico eye so simple a oba ebetimi ayama wo nipa bebre person mo ko Mexico na say Brazil wo de fa nkodan obia fa bra your destination travel services ye be ye o Mexico visa na ma wo ye be boa ma wo sa ka o Brazilian visa no na fe watimi akọ kama yese bebre na ekọ ho koye adwuma kọ ho kọhwe ho ema akwantu osem bia opese oye bia no eboa no mane ye na study abroad no se na medical kai no ma memie bia no mu yie school for no ma me papa opese oba ne ko school a wona wo VSS wo de for ombedan your destination travel services se opase na yi ni year from A to C omo resource no wo de onya A to C a every D ko no ya na abrochi school so no nsadampe de wa passing ye pa A to C fanebra metimi amananya school kwan akọ school de ba school no kra ye very good ni say okwa school no obetima ye adwuma asa ye dai asa akọ school enkratasem bia an ha na dwene obu a wotimi fa kwati kwan bi na wakopia abrochire emfa nsuo so nkwa abrochire emfa desert so nkwa abrochire bra unim de ntina wo ye saade no bra wa wutie me wutie me sesi ai wa wo hwe me mesi emfa desert so nkwa abrochire bra kumase udu kumase awo so pe asokore mampon udu asokore mampon ye ne bank ne di hwane mu your destination travel services wona wo bono mantamu bono enkransa ene tatiman wo nyina wo mra wona wo sirem bra kumase emfa ensuo so ana emfa esere so enkwa abrochire your destination travel services ya base ye beboa mo ama wonya wakwantuo sem aye boko e di school sem America no nana se wo be se okọ school wo de fa bedan your destination travel services ye beboa wo de hia se wo de ne resource no ne certificate no aba oba ebi wo kwa hu hia se wo be chro IELTS ye wo abrofo certificate de fa no IELTS eno ebi wo ne chro den pa na your universities bebre ho no amfo nim omo nje sa IELTS no enti wo de wo ba ye be chro ne kwan na ya boa wo ama wo sa aka o visa no kama wo beka wo sa beka wo work permit no ene wo student visa no
na fe what ko school no kama Dubai nana Dubai say eho se wudu kotoka player eko Dubai nyasem ketwa amafo ko je o ma home se wa ya adwuma unko leave adentia this time ko leave ne fa be dan yen ye be boa o ma ko je wa home ko home o Dubai ko home o Dubai ye be buku hotel ama wo ko duru ho no ma ka be fo akọ hotel won na obedu anima ko desert no so ko hwe Dubai kromo nyina your destination travel service ya the package oba o promo code no ye Sompa 93.1 na ya teso ama kama afei Turkey wona opeso ko fa nyoma opeso tukwan ko Turkey su kro na fe pa na Turkey ye Eastern Europe no na omunya mfom ho ndom Schengen nti no but te Europe pepepe difference bi anim ukoduru ho no omunya wo fom omo hotels ne boil fom me recommend Turkey ama obi opeso ko je wa home bia no Turkey yokura obetimi akọ na memsa fa number no to dwa bio okay obi pese ofa number no frɛ ye call center no ɛyɛ adwuma 24/7 okay 0257 298 084 0257 298 084 the number na to so bio no ye 0206 748 767 na be twa to ye wona opese okoye adwuma nurses teachers hokura na kana madu no na me di twa to me nenam wade me huhu no na nurse fo na nurse fo nyina ekọ na ka me ba bebusa say na de mu de nurse fo no muntime nkọ mo no mu nyina na ekọ on say nurses na o wie school kra na wonya nya adwuma ho yetimi de wokọ okodu ho no ma on be training you that program no ho on be training na ya boa ama wa ye adwuma no kama o be say wo ye care work na eno wo ho be say wo ye nurse na yedu a ye wona na kwan wo ho okay wo be tro exams kakra na fa ye do wura nurse adwuma no okay kama ye Romania so wo ho Romania adwuma ka ho Dubai de no so de be say ko ye adwuma Dubai eno so ye wona de wo ho nyina enkamfo no de be say me kan say your destination travel services yaba si yaba be boa wo ye ma wani mu nwase fa kwa to sem bedan na ye ma won sense form ye be boa ama wa di so ade hunu no abam kama na che say your destination travel and services de mo ye to amfom sanity ye baduma nyame adum ti ye aduma pa ye aduma se wa ba ye hunu ntima kama mo ho no mo ho so na mi se na ye dase ba bi ho na akọ ne ye be boa wa wu sanity ye me ko ba bi na afei no amanfo do mo nsem ba beda me wokọ mo table no so no aeroplane so ni atwa Lufthansa je say ko ani se wa mo gisika no a no matua plane ticket no table no so no de atwa mo nu me buy na me hwese say plane bi si table no so a ka me nyimu ni magem wadi so say bi si o magem wadi pa ye buy so na ni pe ba ya bre na no de sense say wo ye ma ni pa ba ko a wo no odi akire ba na nyasem keto a enti ti wanim na ye adwuma no ehun akatua no be ba akire ti wa te me kana se no ye ba betena ye adwuma wo mo ye beto wo mo no ene wo mo kura no ansa na ye be firi wo mo ba no e ma mi hu se amanfo odi akobadi wo mo bantem anga mo hu no ai emponi mo boy adwuma mantem mo boy adwuma eti mo fa makonto sem nyina medan your destination travel services na ye be boa ama wakonto wani so ade hu no o da ye so no e be bam me da say nana no okay utie your destination travel and services wo mo ayade ye papa eno na Sompa Asem Mpe Nipa sabre ye no wo mo etuo de akoburo ni krom na yakwa akopɛ yedie ade ababahwe yabusua omanfo dodo no a na ebo omamba so omo asokɔ mampo ne asokɔ mampo rura bange no eni di enhwani mu omanfo ankasa kasa de fa wo ho anya asɛm ketwa kora omanfo dodo no a ene ne waye krado twɛn Sompa Asem Mpe Nipa sɛ de omo bra baba behwɛ de Nyankopɔn bɛyɛ omo baba behwɛ de nananom baba bɛyɛ de aboa abrantia wo kokasati aye papa bi wa bra wo fa akaye na baabi esi wo sie wo kɔ kageti ase ho kagetia baabi a statue no esie no krobia sante kotoko hene statue no sie no ho na ya no mse ase ho no na nso mu si empty ho ye papa no kyerɛ sɛ na ne nan eye ne ya eno kora ne hano no na ye bunko todwe asua kyerɛ no wasi obetie yen eno ti no ene ho akwankyerɛ wodi ama yen eno ti Sompa Asem Mpe Nipa ene ye de enwoma begu akwan so ne asua fra awurade ene nananom omo bekɔ ye moa na abrantie no ehu ade
kama pa yako computer so dwedie emra sisia Odofo upe baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru te the junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a e do beko omu ofidie mo aso ebe check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura won bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni gise me say omo ye free health screening okwa o be check pedua no nyina ma okwa omo use ke bia tutumika ne for de kire dank ahunto fie Sompa FM 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 that's the 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, just at my achatum and so Asem Mpe Nipa ya my ahwefo ne atiefo nyina akoba biem ebadia santeman agiatum enawiase ene kumase nyina taidin Omanfo dodo no na ebusa se diei ena se yama producers no emfa first story no emra producers emfa first story no mra sisia na yenko emfa nkoyanim producers mo ka che be mazu kaka na on first story no emra ne emfa enko nkoyanim efri se dwumadi akasa eda yanim a ye twen awurade anim ye twen se nananom ebekoyemwa na nyoma akonkai ede amayen enoti sabre no dia wopano na yetwe no na yede dwumadie we nyina asese so wodofo ensanchane eye nyankopon ensano ni bia nyankopon aye ensanchane ahodo pi wosena se munya me mugidi a mobeye de chesa trono aka okokoran so a ewom anuti omafo dodo no a ena eyo se Sompa Asem Mpe Nipa edie ene wo mo ye die wiase afa na nyina etie wo mo efrisa brantie ni video no akọ viral wiase afa na nyina no omafo ahudi asi kumase Sompa Asem Mpe Nipa eno tie wiase nyina bie woni no wasum epe bibia hwe wo pe bibia tie eye Sompa 93.1 eno na akọ Facebook no so a obeti yenka ewo ho no ahwe yen Sompa TV Ghana and also Facebook sa na YouTube no Sompa TV and no YouTube no Sompa TV YouTube no subscribe share na afufro hwebi na wotie bi emfamfiri ho every day joda na yakoyenkoto dwanim na ya pa chewa ene ya papa no se wotie yen kasa watie ya chopa na senchirene a ebefiri mu abanne no wamaye ho akwankyere ne ho de ye yankasa Sompa Asem Mpe Nipa ye de agidie na atachire emfiri ye ho ne firi krupo twedi apobasa yi adom ene ye papa no kwan ya wo fa so a abrante no wotea no na wapagya ne nsa wamma ne nan so se ene no wo de acha abrante no nti omanfo entweye na kia ne ke ene ye na omanfo dodo no a na etweye de oba no anya atrase ababawa memo akwa aba empom ti se kasa den nyame adom ohoye
Ufri hin na baye. Kasa den. Wani mire wa hu. Anomanje. Wako se me se ya wo dia beda Sompa Asem Mpe Nipa se enko moa. Se ya na wo kasa. Yetio. Mitiemo de bia enumre bia mitiemo mu program ne pa. Na me dem asem e ba beda mo mboa me. Asem no aye boa wo na ne pese etie ne etu no sre ene abasa. Asem no ankasa ene sen. Me ba cho me ne mi kru na ewo ho no mo. Ototals. Na me so me pamade. Na enieme mo aye den. O kru no ye frɛ ne sen. Ba che frɛ ne Prince Waten. O da so ware no. Wone ne te da ba kun sisi am no ka sei. E ba cho ane. Ayasem. Yetio. Na enieme mo aye den pa nti. Na mi adom pa ye nso de ye bobi me ni mienu, ye bobi ye kwa asori nso ye ka kire sofo no ye sofo nso ye de. E bobi de maye. Na nsan mu na me son da ye fa ne ho. E wo na djuma ne nsem na me bom pa ye e de e ma na nya yi kire. Na me son da ye. Se ne yi kire kro ya. Ya na wo hu ade. O me hu ade but me da ye son de me gidi. Che se nyame kasa efa ho e wo da ye sun. Me gidi. Acho. Me gidi pa. Yetio. Nti ne ba ye se me son da ye ne me hu so obi di na chi na ase nipa no wa bodam. Ene nipa ndi na chi. Nti na me pese me fere nka ncha ne se enipa no odi na chi no. Oye hwan won pam no me kan be ma no ono wonte me voice no. At nipa no odi na chi no onu ahugya me. E wo da ye mu no. E wo da ye nim. O tiam na ukunu no nte wonne no. Nte me ne ba bodam fo ne de no ono wahugya me but on de no ote. Na na wan tumiri kan ko so ni mu. If I and da ye nteni de ntimi an. Ajo. Do hosa. Yetio. Nti me ni te ye no. Ya de chin ye na me ka che ne se fasting ne empire na me bono na me adom da ye sei na me hu eno no se ka kire me se ne saa de a aho kire ne se ne niam ne si konsunto no so ne nadanfo bi adi nkomo ma nadanfo de na akọ baabi na enipa ne se wa ya ade ama na hye obi ti na me nipa kroye de ye ne saa no ono so se wa adwene ho a wa kaya wo hu obi a wa ya ade ama na hye no nti na ama saa de ne de eba nti minim de no chance dwene ho na ehu se de nyame na moso a ona moso ye boa enkofo no enso de asem ba obetimi aboa ya me ye hu no de ekoso no na se bia pa acho na be akọpa nipa na ya kwa akọpa na cho tie se wubusa wukunu no doso no a wo se wonye mfomso ntia obia o se wonkai obia wa ye mfomso etia no se task for no mo ya boga fo adwuma onkofa boga bia task square meter susu a task no ma fari nyina onkofa bi nyame nam ya sunu bia na me bie ki ni bi ma no isi so okofo obi task na wa mfa ne kwampa so a ehye na obetumi ahawo tie se wo gidie se ye betumi ma bodani na san wo ho pacho say sad ya ana say wo no entina meka wo ne yire na wo hu bodani wo dayem wantumi antumi ka atwuku na afura mabogna na nsa mo ho anko ti wo gidie se Asem Mpe Nipa ye betumi ache bodani no o kama nyoma ye wo dayem no edonso uhu ye sa no nyoma ekura ye no ye jemu edem akura no enkwa ye Asem Mpe Nipa no enti so wotie di a ya na metai ka se ye otententu ye tufa soro ye sa nam fom ukunu no sabre wo ba no onim se wo ba na den wo ne wa ama okoye ejuma kakra bi ewo esofia kwan ne so nti afikra no afem se oteke ma wo ba fie woni na wo sei acho ba akọ wa ye ohun ade acho daibi na busuafo ne wasetem te sei na me adom bibia ye kama wo so abusuafam nyina ate ase na den na otota so osika no onye ohun ade me wo ye na me nya 2 weeks no eno o catcher bi se yanyile ho ne mo mpa na bebia mo ye adwuma no ohun se boga ni bi enso aba obehwe ne ne dan bi wo honom no se na omusi ye adwuma no eye ne fe pa no age ne number se opese one ne enkasa na komme ono na adwuma no nyede ema no nti one ne ekasa aye na obeka yuda chemti yenso ayure ye ho ebo mpa pa
mo ka kire me se ne me bisa me busuafo nse bia eden ne den no mo beji na nka ye nhunu ne nka ye be na ono so ne nka obe charge papa no hu se be pe bia ye de aka ho a na nka ye kwoto akora ne din a na nka ye de aye enso e free ho no mo no frɛ papa na papa na de ene ochina ye se akora no kora ne 2 years nyoma jiegu no busa ne se eduru ba bia obeso da no ne obada oyo obi a on woni mi din komo ka chem se won ta anso da ye sa onye obi a wota so da ye I just say once be on shut down town so da ye ukuru wadi mfie sei 27 oni oba wadi kan afa wana anase no obi da dansa na woko me pa cho no wadi nkan ni ebi eja idea but wo wa anye wo mo boni bia Sompa on le ka kire wo sa oni mi na wahu bi wahu wo mo oja wo mo no bi me pa cho there bi no no ane ni di nkoma osusu se de no no wa ya amanyoma ginsemu na kakra woni nsem there bi o ejuma ne ba na okoko ya adasika ne kra mu odu no be hu se ne nipa na bona hyem nipa ne be checha na kakra nkra sa nti se oji kra so de ye bibi kra na ntimi enwie adekro na ode ye no enti se si ade wankasa ususu a unim se eden abodani no odi na chi no ena amanyoma e basasa sana me hu no cause ekwa bi so no so obeso da ya bodani edi wachie no eduru baabi enye papa sa enye papa ukuru no dono pa odono enyoma tene na sika ba ka opepa duru baabi a mema no bi so 7 predu as won me fucking kakre o sika tene a sabre ne ma pem te sei ontisa ye ana ontisa ya so de me hu ye sika no ba ne nsem na so yifa ho ebe hawo asre menese se sia wani abri ema eduru baabi a mo ya ade dodo mebo waba so sa akwa ne so waboa pese okun na opam ohia edifiri mo asetenem na ekoduru baabi na se kakra ba no so no pagya na battery kakra hen hawo va je asre waso onyesa kwaku onyesa o nyanko santi se unti mfanjo ajo enti ko san no da ho fozu ade bia mfa wani huye no yebusa ani kwa se o ma ansa ajo because wo hu okay na kabia ni mijata kabia ni mijata okay enti chief producer wadaroma oni be ma na di komo bi kakra okay enti se bodani no anem se ye pese ye because ye pese ye nhwehwem na ye ho di ntia amana basa kwaku say the producer can no say enwa bai yeah otia namom na watu no opani kunu nka ko no no ankasa nso no se me di kan ne di nkomo na no kan yan so mo de talia na wai ke wiase de nka ba kokora na nka sebe na basa pan na nka ba ko so aso na so mienu nyina na ye edu no ma bi se ya na ofo enhwa de bi edumre bi ho ma da ye so ne ade no nye ni nyina na ye de ba ko hye do bobo duma bo adan ofo so nse ye wo anansententan ya ne de ni nyina ko hye se tentan me kofi tentan chekere me da bi o nye ni nyina na ye asabe eye sunzuma de ye ka se ye di akire sa ene kan tuntum nya de ba ko hye wo mo tentan wo wiase ana sa enna se wo bi sunda na onu obi ada no dume bi ampanifo se de wani so ne etimi de kwadayem awo ho untimi nyini nyina nsi nchen se we de me so da obi mi ne obi kwadai me so da enti no dume bi ho a nipa enu ti na dume bi ho ma first na ye koye movies ye wa ai bi ho ma na ye pamon kura nyina akwa abonten ye se na ye moving da ye pono day ya pamon kura nyina ofoso so obi wesa no ma na okoda otimi so da na no obeda eno no nkyere se 7 preduasa e spirit bi e be se wadwuma na wiase na nkasa na yanka de kure wiase no ayeden wan ready ni nyina ba ko hye baye anabro nsam ene bi won so 7 ne yenhwe
ye tufuo wo de ne fa o tufuo bi wo ho a mix management obi wo ho ma onya sika na obenya no e kwa ofa so wisu no wo no ye rough ebi a wo beka se wo kunu de wonte saa ebi a wo so beka se won so wonte saa but e wo koy obi afa so wisu sika ofo so de tie nie me ko ba bi na nsen ya nche so obi bo obi dua ma na wo na ko bu se nipa ne se me pa chawo matisi ese wo na abo nipa so masi dua obi ene obeka sa ha me eye mako o se ame na boy me nkoye nwa de mu me nko obi won so obeka se on the boy pa so se da bi na de tie nie se ekwa a wo so daye ne ade no edu me bia wo bu se nipa na ade no kwa cha no kwa no wo hu ade se dua kum nipa yese kan kwa wa ye obi bone obe cha cha san obe hu no na dua na dai anya na sabe owu na edu me bia kakra se ye ne se nipa ba ye mpesa yi sikiti pa na meka cha de che obi wo sika pa oncha de sa ebua papa obi wo a oni bi ofosu enso wo tema se sika amanya me sesa wei na me de akoche sebe entafo eyi ni pefiri no ma bebremu na ya na yenim daya oso ya na ya bodam ni ya o san ukru ni ade ado hwe betima ka se ukru betima ko ba bia na obeka ka o ni pakoda but obetima isra ebetima dai afri no so ya yen chade especially na santefo sa yen tiase se ye che obi ade yen tiase tu me bi ho a ampa sika bi ho a sa sika yi ete se wakwa sorry na wadwuma o ye se tutuso dudu we bi e we de me de ko ba fo de me nyame wo de wani hu nyame da ovo ni hu nyame da nso ese ko ba fo de gidienti iti ye besre me de me kakra metima ka cho nse du me bi a sika ebeba mu nsam no se show se doso mu fa bi enyi sra kakra short ase abi ti se ko ba bi obi antafo sei ya sabe mpredua sanyo enkra ne mepe and 93.1 FM sabe re se ho ana wie se wo mo ani bi nche ne afoforo nche short a wo yesa eno ma bitimi bie kwan ya na yehu nyanyi nyina ne betimi dia hyabro nsam obi wo sika pa wonche obi adada akoro ne tifie kom de no wo behwe nsam akoro ne se buawu amwa etibasre meme de minim de kakra betimi de abo ha ya cheche no ma minim mintimi nka se jeje okobo obi ba yi asem aba sikaka meka ne se me de ma one se wonu kunu nka mom edumle bi ho a sika kakra ba kakra bi nye sika ne bebrebe ne de bi chewo munko yi sa kakra na wo so dai ne se boda mini chensi une sa no ma na wo komu pa na nya de pa e wo kwan bi so ate se wa so dai no atoti afim ebi wo ani nyina no ebi wo a eye re ebi wo so kwa na e daye so ande wo ho daye wo ho fritete besi samri ne mom daye bia no ye de sa na de break sa no ma no what is the person chano eti mom susuma ne hyew so woni ukuma ne hyew so susuma ne hyew so se spirit bi na e da ye sa se ko ba ne sa de a ana mami da bia wo polikura na da ben so na anya mi da be se na anya mi boda bi na echensi mi mesre opi ne hwe kakra metimi de agya no okay ya ne danke ba complex twetwen komo efiada sa na na hana danke aba bitu danke aba bitu na do danke what is ene ensentrani be na danke wo ene ensentrani a eba fi ha no matese ye so o manfo bia be gina form wo na be yire se gova ba omo be na tenya ba yire tenya obi ba wo sha danke woni danke ba Tony pa me mo akwa ba ye ja o bibia boko de yehu adom bibia you and then no dwumadie we amanfo betio efri se wo hwe TV no so a messages e bi free Mali e bi free US ne ade amanfo etwe amanfo tweye papa enya asem ketwa mbehu danke so panipa bibia boko de yehu adom danke so ye te sei nyankopon adom bibia ekoso kama eni pe bufa so pa nyagro na sede ya na omanfo ta ka no o se nipa benya wa ne firi yade enti me ka kiro mo da bi on ba ye kire mo danke se
se ope se yade fere dia agye se dank you no krepa dank e de ben mo suma se ma amanfo agye mo ato musa me da se pa ye dia ye ya ne se oba ya so ye ho a ye onu papa wo ho un se yare ne de ye be check up san ya na se duru de be ma no onum a moawa oba dan wo yare enko na oba dank nso a ye check up ni wi a ifidi de o check up ni obebre ye o lab ho ye o fidi a okushima obedem na edebe sima aduro no na dunum askunu ni pedua ni nyina hu yare hawo ye wi asam wa collab ye wi a ye duro ni edebe ma wono so no tatahwe ye de ma wa na yare no kana na ho to enu nti ama nipa bebre ba ya so yo no na omho to mo beye last week de mami bia wonya stroke pa efubu ase bae ho aha obae na ontimi kura enra no ho no bi frɛ me sei mami na wonya stroke obo ase omde ne ba ho no behwe se ne onanto antimi so mami wo stroke pese me de ne ba a wo kyena nko omde ono nso ba de wo ma ne se wo de nipa ne ba na ho beto no na de nhwa so ya hoto se de ale ni sitie bia no wo badanka na hoto na ba enu nti ne ma nkofo yesa nyankopon boa ye mpa ma ye hwa yarefo kama amanfo dodo no ana ebo mo abaso pempi wo bi wo ho a ono ankasa ye aduro na o ye aduro no so kura na o de tete ba dank no no de okwa abonten awunya bi anantia a chance edupa no na ton no papa bi so no de aduro no kura hye ne shelves mo a nkrofo twem krom hu do no msa wo machi san behwe wo se do no hwese de sia ye nduro na ya package ni kama inteduro na nkasa twon se brabe no me na oba nso oba be no ma ho to ntie nduro no aseta bebia se mpo ye nduro no mpo pese ye de nkrofo mo French speaking countries bebre free de pese ye ma omo ye French account se ne be ya fe ye betumi ya ko French or the French kasa na be 20 say no okay na se obi owo Mali obi owo Ivory Coast Togo ni baby o matimi afa ye nduro ni bi enu ti de wo man se eduro ni ye good obi a onum bi adu ho adase to yare no se de sitie bia no de bra de ana de bia ye kan se empempi na na ye twen se pese ye hu se yare aboam yewu asane ama yebusu afo be fa ye de akọ hospital aha enu ne basa na ehu ta so ni baby kwa ye de wo ko sa bre no wano aka atum ni baby a obetima twa obusu afo se ye mfa wonko de dan de bia ye kan se entwen ma yare no enye kese ansa Osa yare no say yakese a ho ka no na aye bebre do beti bebi asa na okwa ba otum se mete dankin kafa me ko ho enti se bra wotia woto na wo se wo bebi dodo kakra no hunu se ni pedua ne nyesa na tie ahanti de bi eti oni pedua no first me dwonso a menchim ena de me dwonso age se me chim pass na dwonso na ba e che se problem wo ho first me da ma so da dwonso aye penkro ena de me da metuma so da dwonso mpre 9 che se problem wo ho first mi ko jama na ya moja bie ni mi ko jama na ya moja wom problem aba wo ye be ma wo se kane no yere enya ro no ho woni bo no so a na wo gina so na wo bo adwuma na de yere ro no ho kora wo hwe na wo so emi nua ba je so yere esuso mu bra bu ho no ma be do hwiri mienu na obeyi sinu kun obe bre sa sa be ma no ho asore na wo sore ya no ho ase ajojo who was our problem na hunu sanye sa na ni pedua ne tie iti oso do ni kire dank e ba complex na oba iti ade bi e ye o first no o kan ade a wo de ade no hwe wani sei no wa kan ne boko e na o kan gise kwa chiri ebu on pa be kwa chiri no wa chia wani sa sa no hu word cry atro no e just a problem wo ho to anamo na fo ni kire dank e ba complex na buy be show ma bibia e fine doctor unim bibi sabre wo kasa no unse de wani so no de ko daye mu o baabi ana wo kasa bema no eduru baabi ana yere woro ne ho ana ni bo so na yire nchei na eduru baabi so so a wo woro ne ho age sare yere no bre no na edema no aha na bibibi saa ne bi pie wa bonten na no saa no doctor ho no ho akwankyere ne de ho akwankyere ne se behwa de konti aba ne saa o se your memma de ma your memma yitimi sore no eniema edi akoto memma mu ye vascular system ye endocrine system ana de kan obiemu nso ye nipadua no se de bibia sie na dwuma ye fe no nervous system aha nto so obema bi oba de ne sa kan skin cross ya na wonya feeling bi na trigger ko na adwum no si ana no ho asore no ne ma ne basa no nervous system ni fast amakoda bi na odon sa kan sele se ya o ye bema o ye bema kura no sa kan no eyi na se obo bribrimbrim no na je se ne bibia ya sharp yes the nervous system ni ye adwuma the nervous system nya ye adwuma pe na ascend signal ama na hadwene no ascend signal ama na adwene na moja pompe ko ne bema no
within a short time yes and no friend vascular system na fe wo gina so aha na me bebre ono ma aida sasa anya man mu ba ko nya adwuma yi into ono no nani bo ade no so kwa ne nervous system no enya adwuma yi just what oba no insa kan skin cross ya enkreke no when bibia enkreke no nani beba no ho so no na oda ho na de bia na ne bu afu de bia no ne yire be oh doctor every check mema beba ho papa what you say every check doctor ba bia ugina no pa gina wa every check eye mema how doctor say ko ba ne sa na sentemu ko bia na menyinya no ye nuanom a omu free Ghana kwatra Bruni krom no wo mo so ese omu hiawo every sen oba afidie so no wo enya binom Ghana ansa no mo ko no doctor ko ba ne sa na so omu abroche ni pebia kwa be no mbefa so wo mo frɛ ya yetimi package bi kama ne de amane wo mo aha yetimi package bi kama ne em say nkura wo problem se be ye de eduro be ka ko mane wo mo Italy I think Switzerland was a mubako and the adding but apart from that no more Germany more Canada US they are getting packaging don't be come okay into how be our freya ya be say amount sake bi enem san ya de su ku amanfo doctor ye no krepa nem san yare no wonu say de enkofo be breku ado madwena koso aye gonorrhea be me bi pese de bi ohun se ne be me mo hyehye no ana oba bi pese o te se na asehye na asa na otu ho anamo ebinimo ho a omo mema ho nyina gunsa ha be me bi won ma ne be ma ho ensa esisi ne be ma na cha pimples esisi nkrofo anim wati ase ama ne be ma na fo aye kete obebu wo kra nsa ne bi egunu ma na se nyina aye kuro aha ama ono so brepa yade bi se syphilis ene chlamydia di nkrofo awu ama ebinim kura ni kura esei ebim enkase mo asase ebo ntokuro enemu yare na eyo omo sa no enti obi a wonya enemu yare de ye catch o say dank o say dank why mistake so wo nemu yare pa na o say dank why a big mistake blood dank eba complex ye be ma yare na se tu ama ho ato wo ba so ayo ba fa okuru ka ho bra wo ye be ma so fa yare ka ho bra wo mpena wo ne ti ba bi kofa ne bra ne ehwe mu mienu nyina nye sa nemu yare na emfiri fi hoda eto be bia na nemu yare na bi ma ya abo so be wo ne mana ne man kwa na bi asan kwala no aha wo de fa kwala no so bra dank eba complex na wo ban ye be show mo ho ato na enwini sika o sika na ye be jo no so kakra bi ne ye be jo ye fa ye no enchiro manfo if you say no na fe yiva pa ne ya dia esa yo edro we ye dro e fe ne dank vino e fokoku obu akoku na ama okojana na amoja nko na koku na betuatua no to aha na edro we de ne de ba ko ye ne se wonom nso na wenya constipation ebese mo yima ye free obi a ho takeka wo dware na ho kekao enum do we be ma ne jai ana rashes tegugu ni pedua no be ma ne jai eduro pa mo black spots insist mo ho no onum be ma ne nyina atutu afuru ni pedua no very very good wo tapo sa wani onum dank vino a ebe boa wo enti eduro a yenko nya okra ana ye wo dank phytocare difference that when we su ekoko ba we de onum na wo constipation ma constipation nko what a dank the person didn't know be fra say cocoa ba kunti asheda any different wa person no ma e count no wo de num we na we advantage wo so ho ke count so e be say ama na akọ vino no ba we ni de cocoa bia wo ni peduan bia be ye for na so en count aha inti difference wo we dank phytocare and ye wo dank herbal tonic we obi ananum ato a wontimi ndidi we le be mo bobo we de ma be fa obi siso kama aha a wo so nti wona we so nyese mo be kosoro kobo e be hyehyɛ kama ntu ni pedua no be obi gina ho obi abon so ye obrani na gina ho no ana ye what dank extra we for sasabro obi a hotutu wo no so no kotodwe no kon na chinkase na chese be bia nkase mienu hye bia se ho ye o ya wo duru nsini dank extra eno so bo ankrofo pa ye fa ye manu tudwa yo obi pedank ekira kwa ye telephone numbers no e 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 so by aso ye wa ye opechi number 2 na so do offer car wo so mesi wo trade junction wo betmenya car wo so full line G runabout Santasi
Ufri Obuasquas never so in Chimume Kumasi. Usu besu a trader Junction, Unesi trader Junction, pe, was a me quad dank ebal, Ubenya taxi and a plagero beba. Kwesiadan kwan ye nye dwuma dwada kwesime menda ye ho aye ye dwuma dendenden a oba ye behwe ma ho. No okay, doctor ye bedas ye nwumre ye ne doctor Pania owo tankeba complex na ye no etwetwe nkomo no ama me ne wan say eye yade eno nti no yenko pachi number 2 eho na tankefo edi won dwuma na ode etu yade ase enya asem keto akra odi fo bokwa bena bla minchia Jennifer o kwadas wode no oye theater nurse asafo na o na bra obey me bona basompa oyade se wotimi hu se bema wona ne tie na onye ne ho ade na otu anamon a ebema abrabọ no asesa na omososo etimegire omuna so no saba we nyansafo me bona basopa nemom Bible say ana Yesu say de woyale ene wo hia ayadesa ne se ka be ma na nkasa etu Amerika ebetra sika na asem mo ye ka na ha no bi be ka se na ha eya sori fie aha yen kwaji bia adom achade ye wo Asem Mpe Nipa mu adom wo sere wo Asem Mpe Nipa mu eti mo te ne di wo chia fa asem ne bra ye ni mo te ne be kasa obesan na mboa pepe enya nwanwa se ma mi tra se no se no me di be ko Asem Mpe Nipa na ko brani e wo shata de fin bola so ntade odidi mi kurachi no me ko ma wo ka che wo mu nenya nkopom basa ye de mafo mu so ama sa ai bodani no efini kun so enya me nwanwa ne mom biu ne se ka be ma na jade adwuma na okoye no because the woyali ne hia ya de sa ma mi sisu biu adwuma na okoye no wo benye sika ba one day so se ka wo to Amerika fidi gadochi o kasa na o kasa no na matumi na hu se woni abre na o di ye opa na kasa asem wi nti se wosuma wo yira do wo yira no wa yade ye bona baso na nso won kasa fidi gadochi o na na ke hia wo nyema bi won mo fancy nti me kasa me dem ho ye example because this is 93.1 FM. Oforisuo the American say se bode ni di nipa dasani achi a eya asem sebe. This is 93.1 FM. Eya asem sebe na yetimi hwe on se abusua no ye wo bia ni nikalia anase na aduma tade a odi pe efiri abusua mu obi dia wo ho no ma oyesikani enti se wanye nipa beta wachi so maame amfa ne beye anani honhom akuta na eye Kristo honhom anta wachi a me na me ka kire wo na na betima gyewo onwo sra eri tumi abedi wachi ene ye fe no honhom bodyguard abedi wachi se wanya o maame amfa na aduma chede anta wachi a wo benya wo fa bi asabe wonim se wo fa pa wo de mo fa wo de woni meka ono to bedi wachi se wanya obi obetima ta wachi na se wankasa okira betima di wachi a wo nua ba pa obetima di wachi oje o taxi kakrakra oje o nwosa kakrakra no woye osi akwan abrabo no wo se wo tuwa no wonso tu wo gina no wonso gina ono be kosa kopim bra wo be wuo agese wo nyanyankopo ahoɔden tumi ansana sa tumi no afiri hɔ ɛno nti na Yesu Kristo kan ɔsɛ sɛ obi yɛ mfomsoɔ ana obi kɔ haw ne amaniɛ mu ana obi yɛ bɔne a ɔmpɛ mu nka ne korɛ ye me kɔbrɛ bɔ na me no wi o ɛne magyae na me bɔ korɔ do o ɛne magyae ɛno ne ma Kristo ahennie no ɛyɛ kɛseɛ wɔ mu enti enya me nwanwa sɛ kɔnfoɔ ana bosom bedi n'akyie because efie yɛ firi mu obi adware yɛ pɛni obi gugu yɛ bɛma mu da obi so gugu yɛ mfuruma mu
obi atintesu gu yenum da ebra ne ma mini ho obi agye wafi wafron da ababaawa ohun oye fe pa animonyama wo hye nyina no afi won kasa ubotugu abrantie eniyema fife pa enso won kasa ubotugu yentwensi adwuma ye yeso ye ne kuredie ekwan fa so ni nipa kasa bra This is 93.1 FM. Kanino na ka enyini jima baby say aka me pese me ye me nwa Oforisuo aka betima ye dalet aje se ka me ko Oforisuo Aboagye ni kurom na busua mu na ka makwaje contract no na ka makwaje nam de abobo mebo na ka mafa ho na ka me di nani kakrakra ba nante sa eno Oforisuo so obi bo udi keke kura wo ka mu a ebia na tumi wo otimi je on contract yensa contract bia ma no but otimi je on contract wo to aduane ebia wo di dwa obi ka asem keke ebia yi kobre bo a na wonye papa o sa tumi bi twam ko otimi je on contract be so kobre bo a adintia ene tumi no nyina funtum afra enu nti na sisi ehwe ya brabo yie wo wiase ye fie ye mantam ye bro no so me na misuma busuafo pa because yese abo beka wa efruntumem up to now me just so busuafo ya wo me afra busuanim nyame ye madom mabenya na bia gina so de mu hodo Kristo dia esese me kama no tum na me hwe ye wo busuanim because obi wo no mo a wo fum na omfa nchew da obekun wankun a obedi wochi obi wakwa no de sonye ana suwo ana kukuo ya wa etoa da sen o yetimi simuchia wo kobrane so o so sikabo na ye de gum na ahye enyema bebre enti abrantie no onke da kumantu ne yam empaba obebo he obebo beka se Yesu Kristo kra no mpo asem so Yesu tawochi nanso ye wo bibi kitu bi a esese wo ye ansa na sanyema wetime jai because he brasem botani do chi a enye izisa okay just obebre yie ada se wo fie bosom ena epewo ena nsuo bi ena epewo ana ya samao sansamanse no ana ya samao ama sa tumi na na mantemfo ena brono no so ena nsuo bi na dua ana bo homa bi ena be masa bosom no edi wo enye kwakwa okay ya ton destiny ena ye dia ma no eti ye die ni ba na nipa ni efie no ne wa bona botem kokokoko tem kokokoko ai adawe kokokoko saade no ena esi enti yenhwe ekwan ye befa so wa yebetimi aboye ho braye na yesusu de ni bedi echi yebetu yensa fra brante no senior to abrante on saf to efra brante no omra na yenhwe kwa befa so wa yedie ni kosu akra behwe no nyame adum yedie ni kosu hwe abrante nyana nyame enam na adum so a papa ya free eye sanity ye wo gidi wo Kristo mu se de besi bia no onyame dan ho de chenema eti blam de si onyankopon enka no na wonyi sa aboso nfrechi na ano dre okay no de pa kaka yo na se me da si minua ba ya asem ni ade na o oda roma mesre ebisa beti so se be man wo se 27 years ana me pacho abai wa no mesre ebisa se wanya sen wo ankasa kan wa sen wo wanya sen wo 24 ena be ma one no ho so 27 years ena wo da ye so ne ade oye adwuma na se koso a edru ba bi a na saati aba enti ususu se bibi kitam mewa hwin kitam oye akwala hwin kitam ablabon sa na tie why yes ablabo ye se be wo kan bicycle edru ba bi a obefo be podru ba bi a wo besane menim se hunhuma de wo ho no mo menka se menje da yesu ni meje da yesu di se nya mebuor me koso honhuma nyankopon tumi yi kire wo da yesu mu belte nya ni nyina na ye no kre ye nyina ye tie sompa nana oya we se yare bi wo no se oyare a edu ba bi a wo da yesu kra nya papa yes me edu ba bi a meje da he di beti nya ni nyina okay
sɛ wobɛtumi aso daeɛ na wo sesa good adeɛ nkye no w'ani ntie no na sɛ bi woda asele ne so wonim asele ne usa ɔbɛso daeɛ na wo nenam UK hɔ baabi akyɛ sɛ wo ne aborɔfo no nam street ne so a mo gyi mo ani a w'ani ntie no na woda dunkwa ma afokurom enti yɛduru baabi a saa na ɛte abrabɔ no saa na ɛteɛ na ɛbɛ sɛ yɛ a ɛyɛ nneɛma bi ɛna ɛyɛ anema ne ba saa this time no obi ahokyiri no obi ahokyiri na nyɛ sɛbe nneɛma nyinaa na yɛdi akyire hwɛ sɛ woyɛ adwuma na sika a wode yɛ adwuma no esua na wo ankasa no a woyɛ adwuma no wohwɛ abusua kitayere kitama a edu baabi a wo sika no woahwɛ yɛ bɛhye adwuma no a woyɛ no obi wɔ hɔ no mo a okita nkwala ɔyɛ ɔbaa okita nkwala na bɛrima wɔ ne no awo nkwala no ebia bɛrima no afiri ma na sɛ bɛrima no kora mfii no sɛ sika fia na ekita no no ɛno a na ɔyɛ adwuma no a ɔsɛ yi bi ɛde abɔ akɔ homa ne adeɛ yɛ likely sɛ sika na bɛhye ɛnya bonsam woni sika so ɔkra wemenam ɔkra na fu yɛ sɛn yes enti mɛsrɛ me nua ba system no the way a system na nneɛma si fa no ɛnya bayifo na ɛnya bonsam o yɛsɛ bonsam no kora no ho kyerɛ no wohwɛ de way a Ghana ɛsɛ system na nneɛma si kɔ fam na bonsam kora ho kyerɛ no wɔnhwɛ yɛ nneɛma ɛtoto no de bɛhyɛ sɛ bi fie bɛyi anaasɛ bibi nanso so kora no na bayifo nim ho hwɛ ɛnam sɛ ɔmu ni lawyer nti na yɛ de ayɛ den ahyɛ wɔ mo enti mɛsrɛ bɛpatwɔ sɛ ɔkɔ asɔre bɛn a Unity Church okay let's just say woyɛ gidini ana makamfo Matthew chapter 6 amount ɛnyɛ duru baabi a bibia na yɛn ka se yɛnkonko hu obi okay Matthew chapter 6 ba down hɔ no mo a wɔsi duru baabi a hyɛ kokoam ne bɔ wagya wɔ kokoam mpaeɛ na wagya wɔnim kokoam asɛm na ɔbɛgye wo so ɛnyɛ da bia na wobɛkɔ baabi a yɛbɛka se sɛ yɛduru baabi a na nipa som keka wɔ mo na ɛwɔ twerɛnum sɛ mmerɛ ne ɛkɔ na wie yɛ a saa ne bɛba nipa bɛpɛ sɛ yɛbɛka nsɛm ayɛ dɛ akyerɛ wɔ mo ne ade mesre boda mini na hu ne da yesum no boda mini okɔ ne baabi wabra bɔ no fa nkɔhyɛ boda mini na okɔ ne baabi why boda mini wo wiase na me nua wo mo no ka no ɔka asɛm bi wɔsi du baabi a na mo no nipa bɛhu sententan kyekyerew ɛnyɛ ne nya na ehuhu mu asɛm pa twɔ anansi wo wiase ɛyɛ nyame abɔdeɛ ɛnyɛ ni nyina pa twɔ di fo kyɛ wa me kyɛ ma dwene sɛ de ohunu no nko me so de me so we hu no nko why so on emeche no enti mesre e ma waba mu e kabla bo ne ho ukuro nya 27 awo so unya nya sa 27 e ya brabo unya hunu hwe e te se bicycle enye kakra de wuhu no na wo ka didi adanse e bi beto obi na wo wache na tunu atena ho na wutu ne fo edu ba bia e ya yesusu mfa ya adwen kɔ saa ne ma ne so e na maso dae na ma yese na maso dae e na ma yese mpa twa wudi abete na wanya na papa bi anto so kra betumi aso dan na ntwe pamo so na wonya ma yanka ni sebe enti mesre enye bibia daye no nya ni nyina na ye huhu masem wudi akira sebe atradifo ne malamfo a sebe omumfiri nyame ene akonfo omumfiri nanano mo enye papa no mbegi musika edi meso abrabo no yenya ntobo ase e na mekan no usika so a ne se wudi digwa ana wo ye bibi na se de wuyi sika no wuyi bi wo expenses do so a eye dan a wudi agora dwetire ne behye enya bonsam ena enya bayifo enti abrabo ne de ka to okunu se sa na tie why enti asori na mokɔ no unity no monyere mo ho nkɔ na makamfo Matthew chapter 6 ama se de misika ye no fire mpaibɔ woti ase na abrabo no sa na tie na meda ase okay abrewatia afɔ so bema ababa wa no nka na koma nso ne yam na onso nyankopɔn mu yie na sɛdeɛ da ne da me de ya na me ka kyerɛ yɛtiefoɔ ne yadɔfoɔ no ɛnneɛma pii na ya na ɛwɔ wie ase na deɛ ɔngye bibi nie no ɛyɛ na ɛnneɛma bi etimi ɛtoto no a na ɔno ankasa hu sɛ wie ase na yɛtie no ofosuo bɛma sɛ yɛ ntene kwa efi sɛ bible na ka kyerɛ sɛ nyɛ ne honam ne mogya na enya ne wie motomfo mpanini ne ahomɔne ɛna enya enti sɛ wo wɔ hɔ na ebia
when you efficiency 12 yi so asem no wan gnd na aka say bia ni wiase obefa bibia tra say bia bibi ni nam na wiase say ananse tentan wo wiase ampa nanse tentan wo wiase so no enya wo nam ho alole kwan mu ananse be pa ne betwa ye otimi create ananse tentan wo lole kwan mu wonko awuduru ho ana mankyere onkwa udru baby a wona wa afo pi na nam so fo so onkwa bedru ho no na ade na te agu onkwa woni so ya na enya 93.1 FM ni wa esikwa bibia obehu bia se ya wodaye mu se ya ni so mu ana se bibisa no ya na wo botaye ntia ya na basa na baba we meji medi se ahonhomfo ya wo no maben kura no obeka kire wo se wo so daye na wo dansuom wo so da ye na hye school atade wo so da ye bia wo sesanwa wo so da ye na bia amangubunu anase enuababunu ni bi ene se bodam ni di wacha nya da ye pa enya de papa obenya abrabo mu entwen sansan wo nkwa wanim da biara da se wa mompa ye na wa nya nimdifo bi ni ahonhom mpanyimfo bi ama wo no ma endi ama wo a ebeye den di ama enti de meka kye ye nuabayi ne se ne da ya so no ma wonfa ne tra yesi nyankopɔ se oyi kira na wasɛ de na so no ebia kwankyerɛ ɛwɔ hɔ enti misusu sɛ onkohu nyame nipa bi a waben ɛwɔ akwankyerɛ mu na onko na on deliver no there is something wrong somewhere because onyini bi asa ɛna enye sɛ bi a wɔnom so nam hiemu a na ɛkɔ saa akwa eniema ya sɛ sorry a na asa agiegu eniema ya sɛ hyehyɛ a na asa adwiri wɔnom ya sɛ ɔmo fra na ɔmo asa ate aba fam bibia ni hɔ a yesikwa enti me de mafutuo ne sɛ onkita ne mu die mu no ɔfa ne ho nto awurade so na emom ɔmpɛ enimdifoɔ bi ne ahohomfoɔ bi a wɔnom abɛn yɛwɔ ebia mpanyimfoɔ bi ɔmbɛdi ama yɛwɔ spiritual fathers wɔ hɔ one copy obi a wotimu se wa bin wo huhum ofo so bi wo ho a wote asafo mu nso no ebi a asafo no yesi nyankopon se adom akyede no wa kyekye de ama obi e bi de ye ensem paka e bi de ye ese bi a wo ye de wo hu ade obehu ade ye si ese de akyerɛ obi hu nso no fo so ntimi nya hu ade obi nso so ehu awie no obi nso na ma hu akwankyerɛ obi nso hu sa ma hu akwankyerɛ enti won ko hu akwankyerɛ papafoɔ ni bi yenim se ebetimi aboa no na ye de na sikwan a emotene mu se be ya saa ne ema ne nyinaa no ebeyi afiri ne so ama ahotɔ nso so etimi aye woni ne kunu ne na busua de ofo so be ma okay ababa wakoma to ye mu ate na me anwumre ade ha me ne se sabim praduasa wo kunu no ankasa wo yare no wo mom na wo benum aduro ama no krobia sante kotokose obi num aduro ema boa yafo na honam ba ko fam so a ho na bosi e ko heaven rapture no aware nya awarefo na e ko awade enti oba kwan a wafa so no ya namopa nanso so no ka ukunu no ankasa bo no so akaboa no de waye no wo boa ama yedi aba ma me ka cho se awade kura ya adamfo mbetumi ate etina na mi doso no me ka cho se wo boa no ma nya sika kura bedu baby kura betumi agyawo nti akwa bi so no wo ankasa wo yade no wo na so okọ hospital ho wo yiri na nkoma doctor nkofiri no ma na duro na wonnom na beda duro no wo atimi enti kwa bi so no kunu no madi ne ho yawo na so nka echi wo pani ya wo bre ye behwe na ya ma baabi akọ na ya tebo dani na firi kunu echi na empodi aka mbia no ye beyi se ye no ade a na abrabo no mu ada ho ate wa ya ade se de oba be ya na wa yi na wo nyesika na wa ye ho ade kama sesa na apɛ emani mu nyam ne awade wadi ka nya mu nhira baba akui no de ya obesa wo bi aka won asere wa ya ade wate aye be ne sama why okay okay just antemai ajatum and Sompa Asem Mpe Nipa. The longest awaited day has come. The longest awaited day has come. Efrida Jwada debi efengumansa. Efrida Jwada ena
ya bom na boa ya bom ene se Adam tie bia ye frɛ no Isaac Moru na wo ye drop bani sa drop banu ni metie swame ya nim hayei Sompa FM anim hayei enom hotel ha ɛna papa before car ne se wo kokagie straight kajetia ase ho wamuduru MTN ho no baabi ɛna omusi papa no ɛna papa no se dabi menya hana misie o na mekɔ ase ho baabi akro bia asante kotoko hini nyam kese asante mawura ni ho nyini no sie no ɛhɔ ɛna mekɔ wo mo beka o sie ha ya na ebesi wo na kasa ɛkɔ no ɛna papa no ka kyerɛ abrante driver ni ne sɛ wo memma afɛm bosome untwi ka biem ampaniampa bosome na anso na abrante na nim yenu nyina afira yetam ade to ya pro so etu no sre ene abasa efri dadwo da dia chopa emu tene ede ma papa yi ampa papa yi etie sufre na wa kyerɛ ya kwankyere bia ɛwɔ sɛ yeye na yede ema abrante no senyame bam na nanom bamu a ɛna nwumere abrante betumi ehu ade ka yede yeda yeson no yeda yeson no ɛna nwumere sɛ akwankyere no kɔ na wie ya na abrante no hu ade a ewiase nyina ni agye efiri sɛ enwan dodo no aba ko oyira ye no ɛyɛ dan no a wo ye dwawura obekɔ akɔpɛ no ɛde no ababa betu bom ɛno ti yɛma abrante moru ɛmɛtena se ɛma abrante moru ɛmɛtena so ɔne ne papa ɔne ne maame ɛne abrante a ɔno so yɛ drop ani a abrante moru ɛto sumu no ɔno ɛne ne poma wɔde no ɛnante ɛmanfo dodo no a ɛna ɛtwɛn saa dwumadie wei sɛ wɔhwɛ na wahwɛ nsɛnkyerɛne a ebetumi asi ɛwɔ Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie wei so the longest awaited day has come ɛyɛ day a enefie yɛne papa no atwetwe nkɔmɔ de firi mu aba no yɛne mo ɛbɛka ho asɛm ansa na kwankyerɛ gu akwa so no nyame pɛ ne yɛyɛ na sa abranteɛ no aniti a enigye aba santimam enigye so aba so ame efiri sɛ abranteɛ no ɛyɛ soameni de hye jo apa electricals yɛnkɔ na yekoto wo ya wate wo ya yekoto ne dia wo ya efie e signal cable we e na doto no a ani e wo ho e wa santimemba ye ka wo ya pa dia ama efie entumi enhyehye market akese na hye wo Ghana member entumi enhye biem no a e signal cable na sa signal cable e ba Ghana ha efie ensiani Ghana weda e no hwe so e de ye signal cable enkrafo ate so mfa so temafo ate so mfa so abadum kuma se abadum Ashanti Joe Apa Electricals wono ne kofa bi ba Kumasi a enei wono ne gusu a Kumasi fo nyina eto signal cable e de efri ni ho empepra de bia de e wo ya fie bia no ye ko Joe Apa akache na so ye benya bi ato na ye de awoya efie wurafo agye atum sa na energy commission fo agye atum Ghana Standard Board fo agye atum lechiche fo nyina agye atum se signal cable no kopa wo ya no de ye eye wo ya papa esan se eye Ghana wo da na de enti no enemetumi asi supreme se eye Ghana wo ya pa signal cable no yenkonko tobi na yemfa eni adwuma Joe Apa Osei underground cables na wo to bi sana transformers ahodo nyina da wo to bi yenkwa Japan house woni MTN no enedi hwe animu PZ afam wa ena yekoto signal cable ewo Joe Apa Electricals ninsem RCC taxi rank edenyame ubenya Joe Apa ewo ho yento signal cable ni bi na nyoma enkonkai emfa emayen Joe Apa Electricals say letishi fo ekuo na hodo nyina no woni wo mo ewo nhyehyeye entisa ukoto wo ya ni bia sena wo betew so wote advert no enso efri Osei Aboagye me ho a oba wo betew so amanyoma akronka yie pa yemfre Joe Apa Electricals ewa homa trufo we so 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 Abadu Kumase Abadu Ashanti Joe Apa Electricals 21st clinic sciatica expert yenko to sciatica na se na sciatica yakano entrim ayade wu eso sisi fausirem ona kokom na usire no ene onam no atwu hwehwem sciatica yade no unti no na atwu saa no abibidro yebetumi di asayade 21st clinic se menkan tro saa na 21st clinic ba ye no eno ama wiase afa na nyina hu se yade bi ye
friend siatica na ye de bibidro etumi etu asem e wa kumasi kuropom ha Ghana ha abasobode ayaje wa bibi mem ha enu twa ebosompo ekwa abruchira enya asem keto akora abasobode no eche wotwe hunwi na 21st kene kese menka ncho se ya de bibire bia da wo de bana so ye na kache a obetu ase na wo de amawo laboratory ne scan fidi ahudo pi ne sa yonti no omafo agina 15 branches na wo bie no wo mam ha Kumase Obuase Accra Dome Tema Kaswa Takwa diko Fodua enkoko sunyani brekum wanchi Tachiman Kranza Goso Debiso Jaboso 21st kene kosinye mini 0540311311 0540311311 Yankonya kopa trader chako pada yakonya kofate tete atompono so na se tete atompono na yefa so dia enka ne de body trim ani bidie na twitwi yesen ma ya posen pa eno na no mfre na posen bidie no ani body trim no ne afre na posen udi twitwi sen wo sen beda fite wanum kanyina ebetumi ayi no se tete atompono yefa so dia trader chako pada se menka ncho se wo ko twusen a fa trader chako pada ni bi efra u paste no na fa twitwi sen wanum nka no awe sa na wo no enso ebeda fite na wase menka ncho se ade bia ye friend poison no toxin no se wo na aka unyanya nche na aka wo abo bia bro ewo na no bia na obeka wo na poison no ebekọ widim no num trader chako pada watem odofo cholesterol anasa sade na atawo yam sade na ma wuntinum asisi a ye no trader chako pada na nyina akọ na ne no be ma wafunu esododo se de wafunu esi so no no na abo better na akọtọ ase no below the belly no yenko ne ko be trader chako pada no na ne nyina ne se wutwa akutu no mienu a na wachim efa no ade agum na wanom eno ene beboa ama wafuno eso atie kidney no yenum trader chako pada na dwuma kidney no ebono emmo kese enchesa emframa agina wuyem otetan basabasa uja anan anya akono nyefe omafo dodo no ana eso ho ama ho no ayinka nom trader chako pada ebeboa se wonom sane broso hangover achewa nom trader chako pada osano ama udidi abuyi wani di abuyi yenko na yenko nom trader chako pada ebeboa yiye papa 0243943413 0243943413 yeko ni akwa nom trader chako pada ebeboa yiye papa 3A Herbal Center wo frew or the 3A co capsules cocoa master or the abedwa so wose yenko tu cocoa na se tu cocoa na se dia adura mekanfo na media ma onanwumre eya 3A Herbal Center ni nupa 3A co capsules cocoa master na wodi aba no woni so yo wisi eye cocoa be ma usisi no achia usisi no eya na kontrol na pagya mu eye cocoa no na yesa ama yom no enso akofom cocoa eno no uja nan moja firimu ba eye cocoa eduru babia na gya wo yamtim cocoa na yesa ade no enipa bia da wudidi ekọ yamu de ka hunu se koko no ubetumi enya bi yenko kolina ke ba danie ba misti eba na yenko to 3A co capsules cocoa master ene fa entu koko na se ye fom kwa ye frɛ ewa homa trufo we so 0546107107 0546107107 mizo ko eye mizo na mizo no je wo mango flavor ena ye won miss fruity o manfo agimizo atum toto no a ena e kamfo se enkoda won no miss fruity no mizo ni bi no eboa won kankro ene wo munyini o manfo dodo no a na se dabi sa na tie dia 5G meza no enso eboa ema ya pom din etumi gina so ye adwumaden na sa obre kwan dia ye kamfo 5G meza na ye de amount aponto abadinto ene wo yijon no se wonya mizo ene 5G meza ebebo ye pa ye ko manager Daniel ho ewo 21st clinic ehwa Kumasi Kuropoma ubenya ni dosopu na wato Bikan supermarket stars ewa wo post office abawa wo post office anomanje wa ubenya biato Mama Esther Articom Royal Ventures Baptist University nchemwa ubenya bi ato PNC Ventures anomanje taxi station no one charity hospital no din hwe ni mu ye Corner Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi one
ene VIP car park no ene di enhwe animu pe kwaku ochre company okofodua poye mantamu eastern region ho enwo ye frɛ kwaku ochre company wo 0243 329414 0243329414 na yenko pemizo ye yiyo ene ya ponto no ebetumi aboa ye papa hey asamuaba na asamuaba wa santimamu ene se abrantie moro owofia efri da joada no ya bomsa besine ene sanchani betumi asi wa santimamu ana nyamie no kura nimni papa no a sebe praduasa moro mana no tia no yano no adinkomo wase wade moro ne mfumso afiri no na ekina biem so hu akoda akora na se obeka se tia no dia ene etogina wase wati Asem Mpe Nipa ye ne yatiafo nyina chopa yapa no eno ti no wama ya kwankyere se enne mene wo kase yenye sa kwankyere no na yenhwe so soro fence ebebi edi ama Asem Mpe Nipa eno ene enkomo a papa no a sebe prebiasa o ma muru ene sumaduru no kasasa no eno ti yanko computer so dwedi mra sisi a ne nsenkyerene no yento aso eno ti yakọ akọ ne no yakọ ne computer so dwedi mra yenhwehwe na enwoma enkonka yepa omra samwa bibi besine omanfo dodo no a ne gira Facebook no so omotwa ye enya Asem Ketua enya Asem Ketua seven per the pese kanyina ne se de kan ye beda Asem Mpe Nipa na yen kan shatiefo on na no obi ka Asem bi se we eba ni yi a se yenwan na ne tia hallelujah ade bia no Bible say emphasize da nyina adai yemfa ma wono awurade na yene emodin bo yene abo edume bi ofoso wankasa no dress na obi ankanfo wakanfo ho akwa bi so no nyankopon aboa amoni adi ni yehye de papa no kura no ni yeni na se ono moro no kura wonim papa no ene ye kura so ne ni nya asaye yene ya yete na ya be hu no nenso enye radio bia na se BBC a o ka kura na se be braduasa wu ni pakro na wei ya try kan am say they toss be Asem Mpe nine radio bi won ma o ka ba ko pe na nko wajai ni ya fight ya kodu ba bi na ye papa yi sabe watie sufra de adru ni de empire bo na ye bo se ono ankasa kra na ye bo mpaye ade amaye papa no se na kwankyra wa kyere no enya dwuma na me de bia meka me mpaye bo ne se mo ya wotie yi na ni hu ade na wonko amana manaso na nipa bi nso hu sese tumi bi wo wiase etise wonam na wo kasetia yenwa ba bi be kasa futu sem no wo se efi na ko ye pani se wo ya akora o se wo ye pani o obehu de wo obesi akasa kyerɛ wo ofosuo edume bi ho no ma wo ka ne se ya ye kumase ya ne ye Ghana ha enam nanti aba no ukopa na brante bia se ne nwa pani mu ya na pani bi ne wo di na temwa unkasa sebe prejuasa onim se wiase no ano no masa nya ahode na wo no eno ne nya wiase o ahode ne usika na wo no eno nya wiase e gift na nyamede ma okay eje de empa bo se nanumre nyankopon ebe hye no me de mo gidie nyame be hye no okay pokwa bena bla nyankopon da roma emene na so emene na wie duro molo su ofia ha o ha se de emene wie duro na Yesu Kristo okoshare for no so no o se nyansa fodu no ne munum ekuta o mo akande sase reserve ho ana omu a omunim nyansa ase nkwasafo no so ekuta baako na so mukuta hwe ebele na duru na mbidi kan se eni no ekosua nipa bia nche ne so ekosua enti se yeyi ne ye kura ne yi a ebetima saso aba na esi no ne se eni no eyi ye no yankotieti aso yankoto antwede nyame adawroma yewura no ode koto nsuom kama wakura no aso odade e bre no ena mitie record ni bi na mom
nipa biya fa nsua de ehwe no kasa ye yemu mpanimfo ne nkodaa na tumi no ensu nipa tsaka yire ana enwie de nipa trim eti ye daye wura na se basaya dom nyankopɔn so no onkosa ankora no obi wo hɔ ne mu akoyiye ko bɛsɛ no obosio ko bɛsɛ no na nsu ye wura we die oyi ɔsɛmensɛ no abɔfo na afom na nsu o de mensɛ no odna de ɛbɛbrɛ ne day eti ndɛ onyankopɔn basaya do bɛbɛ bibi papa aba sompa Asem Mpe Nipa baby papa free nazeta kanta oh nana anwumre no yɛda nyankopɔn ase na masim tiawa seven preduas and penny focus in bi sɛ wokoto sɛ aboa bi si wunua bi so a ka kyerɛ ne sɛ aboa sɔle yɛn so ɛnka nkyɛn sɛ ɔnsɔle free ne so free so de free ne so de bɛba so papa na asɛm ɔde bɛdan yɛn ɛyɛ nneɛma bi na ankɔ yie ɛna ɔno ankasa wɔ ho ne mfon so seven preduas a obi adi bɔne kɛse a ɛkyɛn papa wei deɛ ɛnso nhyi a asotwe bia ɛte sei na duru baabi a obi a ne ne hyɛbrɛ ne ne nkrabea a mɔde ba asase wei so nti mɛsrɛ na mempae bɔne sɛ nyankopɔn anya adom ɔma ne nsa so na n'ani no nyɛ den enti na yɛn nyinaa no yɛmpae bɔ ɛno no na obi wɔ hɔ no mo a yɛkan ɛna sɛ nipa mmienu san se nua no so no baako gitu mu asɛm a baako kan ne sɛ awurade wo sɛ wo yɛ agyenkwa a gye wo ho na gye yɛn ɛna baako so kan sɛ yɛn deɛ bɔne a ɛsɛ fata yɛn a yɛdi yɛ so ho so twe ne ayɛ den yɛn sa aka no ɛhɔ no Kristo ɛka asɛm bi sɛ mehyɛ wo bɔ sɛ ɛna ɔbɛka me ho paradisi na kyerɛ sɛ deɛ ɔbrɛ ne ho ase gye ne bɔne ne ne mfonso tu mu no nyankopɔn ɛyɛ n'adom anaasɛ ɔkɔ ne mmoa sɛdeɛ papa yi wagye ne mfonso atum sɛ ɛduru baabi no ɔkasa tia papa no anaasɛ ne kasa wi ankɔ yie ama man no afrɛ no sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo papa no ɔsan asɛnnua no so mmɔbɔ no wɔnyɛ saa ama papa yi nana ma no asɛm ano no ɔfɔ so nyame pɛ na ɛnyɛ hɔ na anwummere meje papa ne di meje nyankopɔn nso di da bia meka me sɛ ɔhena koma ɛda Awurade Yesu Kristo ne nsɛm sɛ nsuo a ɛtene baabi ɔno asafo Awurade pɛ ɛna ɔma no etwafa nti anwummere mesrɛ asafo Awurade sɛ ɔmfa Asem Mpe Nipa dwumadie so na ɔnyɛ yɛ nua moro ɛho nsɛnkyerɛne ɛma n'anim onyam no ɛnnɛ di na amansan nyinaa nso ho sampa ɔyɛ nyankopɔn yɛn nyinaa yɛnim sɛ nyankopɔn te ase deɛ na so no sometimes no bibi si a ansa na yɛho sɛ sɛ na nyankopɔn ɔbɛn me paa mebɔ mpa yɛ sɛ Awurade ɛmfa ɛnna anwummere yi mpempe yi mu dwumadie no so na ɔma akra dodoɔ na ne titiriw ne asobrakyɛfoɔ ya Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ da ne da yɛtu yɛ fonso no wɔnom bɔ yɛ asɛm ne bɔngalate kɔtɔ baabi wɔnom a wɔnom engineer anyɛ nifoɔ no Awurade ɛmfa ɛnna anwummere yi wese so na ɔnyɛ nsɛnkyerɛne ɛma afoforɔ nso ntimi ɛnsakyera ɛmfɛmfiri wɔnom so ɛne yɛyɔ bi yɛ wɔnom so ɛwɔ mu no nti ɔfoɔ so bɛma may the will of the God be done. Okay. Ebra na wiedru asanteman atai din. Sese baby a yehwe eye krupo twedi ampomba se yedom. Ene nananom se omo begina yechi na omo atai yechi agigina pa. Eno ti ye papa no ka kire me na wie se ebra so sa akwankyere no koso a odi abrante na ni bema no ene. Eno ti no papa no aka. Nanso yesu Asem Mpe Nipa yesu ye de ni hwebie. Eno ti call Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana, YouTube no Sompa TV, Twitter no enso Sompa TV, Sompa FM. Eno ti ene sankyerani besi abrantie moro ewo fie ha yemne no entwetwe nkomo kakra bi moro otemeka bibi abako de uwo gidie se na nwumere wani betumi ate uwo gidie pa
enti so wo gidie pa de a me so me de ye nyina de gidie beta wachi kama pa efiri sɛ papa no ɛsɛ wani no ɔde bɛma wo saa no ka kyerɛ yɛn ɛno a yɛne ne di nkɔmmɔ ɛnɛ wɔne yɛ di nkɔmmɔ na mmom sɛ wohwɛ sɛ deɛ nyankopɔn bɛyɛ ama wo nam nananom so ɛbɛyɛ ama wo a ɛte bia amanfoɔ bɔ din wom sɛ wonyɛ umu adeɛ no wobɛsesa afiri ho wobɛsesa tu wɔ gyidie so ani bɛte okay ɛberɛ na wiadu santeman atai din awurade nka yɛ ho na deɛ yɛbɛyɛ nyinaa no papa no ka kyerɛ me sɛ ɛno ada kora no na wɔ mo wɔ dɛm ha yɛde yɛni ani ɛno nti yɛbɛsrɛ sɛ wiase afa na nyinaa mfom sunsum ta yɛkyi na me gyidie sɛ akwankyerɛ na wieyɛ no nsɛnkyerɛni ebesi
Ghana ensankyerɛne besi ewo Kumase ensankyerɛne besi ewo Sompa Asem Mpe Nipa ene wo soro bie nananom amakwan sɛ abrantie si ohu ade Swamefo nyina di adanse ase abrantie we nani na fura tetia obi betra ba bia gye kyinyi tini ye kan saa no eno ti odifo ye twɛw Yami wayemuye Wanda Yami wayemuye Nyami wayemye Oh Nyami wayemuye wayemye Hallelujah Ya kamfu ya kamfu This is 93.1 FM. Yes, Yaw Osei Nipa dom twetwe ye bompia bibitimi si na nyametie ye nyina de gidie ne ahode bompa ye aka chewure se de ye papa kan no wono na akona ti na amayen bompa ka chewure se wade nyakopon ne se kyene na di wo Yesu Kristo di mbia na bompa wo su de wa ikaba ba la bo shande de bria ibalo bo shindi di kabri ande de kabra chada ba ye na da bo shindi di kabaya da ba landa na ba kabri ande de bo shandia Father Jesus ba kabri Father Jesus lenda da bo shandia liya kabri ande de ba li kabara bo shanda ya ba li ba da bo shindi de kabri ande de ba ye na da bo shindi de kabri ande
Father, Nibro Sandi de Bacabriando, Father Namosin de Bacabriando de Bacaba, Father Gabriel, Father de Bolosanda, Father in the Bolohanda, Father in the Bricabria, Father Cabasan de Brianda, him Dumbo Sandi Cabrian de Bisanaba, Father Jesus, Father Jesus, Father Jesus, Icabo Sanda, Icabo Sanda, Icabo Sande, Limbro Sande, Limbro Sande, Limbalabos in the Bricabrianda, Limbalabos in the Bricabriande, Licabaraba Sandaba, Licabaraba Sandiraba, Father Jesus, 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 Licabarabos in there, Limbrobos in there, Father Jesus, Licababada said, Liandarabos and the Bricabrianda, Liandebe and the Bacabrisan, Libros in the Andalabosandaba, Licapala Sande, Licapasande, Lebalabasande, Libarabasaniaba, Licabarabasania, him la capalase, him la capalase, him la capalase, Libri and the Bacabaraba, Father Jesus, in the name of Jesus. Having me perceiving in a year dream back, Wakumaba Kutamichi. Your bomb pay sing a mini beer quine. Unipan Timmy Mia Quine sing Yakupoma Sayado. It's your beer for Nakuman and I drink Tamichi. Than in Santan in your Juma, Emayen, me bompire. Mira Jesus Christ. Bompire, where yes, kiss one as a demo. Amen. Miss Sana what year? Esra what year? Siram was Sira. Amen. Sirani Monyam, Sira Pampo, Sira to me, every woman go Pomba Sayado. Yama go cry. Who can you pound one pa? Can you pound one we are? Can you pound one Yumra? Now we are more Juma, Juma, the Muninana. Who now Cassan Wakasa? Nipa Biantime Kabie. Who not doing it, Esia hene paya hene. There's so been to me to Yaba. Yeah, right, yes, so and none dream. Ye young Sanchane, ye young was said to me, ye young was said what day, ye young was said Peja, but do in the day. Amen. Yeah, right, Jesus. And not the Pusure. What was sorry, yes, what Pataquay, I the crop up in the coupon. We are singing at them qua. When I not the Pusumania, yeah, when I woke was some door, my summer dunya la go to war. What Pataquay, what the man for? What would you in a sumutura? What breakers in Yacopo? What would you go to a bar? Now what have your film? And that day, Asem Mpe Nipa, yet you as a flow, yes in Yana, yes in Domina, Ganana, Atofonina, yet you as a flow, the Mount Satane, and yet Juma. Throw sour bremo, a rattle sour bremo, rattle sour bremo, rattle sour bremo, yet you would dear, that dear to flower, yet you would dear, and that day, nobody can say your home, nobody can say your home, nobody can say your home, a genuine payer, a genuine payer, a genuine payer, yet yes, Daniel Monyami and Sashia Bocase, amen. What did Yacopo Basayato? And you want a wire. And you want a wire. And you pay at me. I guess you were ratty. It's already in Manacodi. But you're never dry. And Manacodi. With Jesus Christ. With Jesus Christ. With Jesus Christ. Nazareth to demo. And you Pompeii. Yensem kase Jesus, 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 Jesus. Amen. Yeah, man, it's your 5 minutes. More monitor time. Oh yes. It's your 5 minutes. Okay.
nyame ayɛ wa yɛ awie de nananom ayɛ wo mo ayɛ awie ɛno ti akwankyerɛ a ɛbaayɛ no yɛbɛsrɛ sɛ mayɛ ma bi ntomfom ɛfiri sɛ directives no yɛ papa no kyerɛ sɛ wɔwie abrante ne ho ade awie nti aka sɛ yɛbɛhohoro n'ani ne so nti mɛsrɛ yɛnkɔ hohoro n'ani so mmra na yɛmmɔ nwom ɔse ɔmma biem ɔne yɛni nkɔmmɔ biem nti abrante ne ho ade awie yɛwɔ gyidie kɛseɛ wɔ dɔmbɛma mu sɛ odifoɔ hwɛnsuo ne yɛna hwie gu a difoɔ hwɛ ne yie tiafom yie na yɛnkɔ hohoro mfa nkonimdie mmra na asantema ne wiase nyina hwɛ yɛ okay. Ewo jidie kese wo dɔmbɛma na enhyira enka ye papa no ayade me de me kosoa de na se kese ma ye papa no efiri se ade bi efiri ne yaw no so obi anya ade bi amananhye wa yaw mamu o etie papa no ye be kosoa danase na ansa no wonhuru na omo nani so mra no ne nkunimdie aye nyame madea ewo jidie efiri se osi wo wie so say me gidi ese amanfo hweye na obi ohwe enne enoma ekoso ha nyina no se wo no oba bi na ehwa ana oba bi anyane a wada sana meka no wada anyane no se omehwe bi no mfanye suade bibi nsi kwawo enna entre wiase enti obi anu asem se bibi ni wiase ye bo wiase wo ahu de de chichi wiase ne wo ahu me da bia me kasa se yeni mo bi asebe o sachira ye na wo ko ni fie wo se bosu mo fie o ko fa hye no wo hye na ni be ani gina tim fa wo kwa no so Sompa FM edu me bia makasa se kasapa ho kasa ye kan kasapa na ho ba nipa bi hye da pretend say me de me ba wiase no me de kasapa de me ba wiase man ka bia nche obi ada hwe me de hey papa ne beda na sese ye kura no se bia se okunini atrene nsa na se wansomu a wantuma echi papa ni edin komo a oni edin komo kama ye bompa ye se nyankopon betrene nsa se koyia edanyame ase de besi bia no because bible na ase de besi bia fa na ase ma no de mom anya ni suade anya suahunu anya suahunu manipa anya papa obema ide nko a wono so o nipa te se wow de bia me kasa se me bibi tu obi se ya ana obi wu na se ye kwa akosie na de bia no ne de sun ne ade ye konso ahwete ye sie ne wi ne asa dan ye ne ya ba ya busa ho se wo a wudi animu kokosie no ana wudi twa adwadwe kokosie no enti wo so bi nto wa na anu ti de bia meka me se ne me sheda pake meka na me ko afukwanta me fa trotro nipa be sisan ade we ko ma obi biara wo hwe yen enhwe ne sa akwa ekoyia fine de be si bia no fine but fasha wadwi mu se wo pento kwa na me enne de be si enne wo ti se won si fia ha enne me kire ne se me kire na busu ofrim me kire no me we hwan me wo ko ba mi jataba me hwan jata so wo be chiware ovosu obiti me kasa na me bo ne nton me ni okokroko me ne hwan me ne okoba me tese jata isu kwa so hu na na wudwane oso so ye jataba ovosu ensam na no odin sese on sa woto ohwe wadwen ya se wo de wo na ohwe no ebi ntime nto da adu time ameka kire nipa dasani
obi a wohwɛ adeɛ wei bia no ɛnhwɛ ne kwa nipa bi bɛtuma kyɛn wiase fie a yɛtete mu obi bɛtuma kyɛn ata nipa saa wobɛka sɛbe yɛabɔ no wɔno ne so a wɔde ba wiase wopata obiara biribiara obiara nte hwee obi hyɛ da tumi tam obi to tankuruwa mu paa abra nipa no yɛ hwee yɛn nyinaa ne yɛbɛha da wɔ fie hɔ wotua a wodeɛ me nso wotua me deɛ ɛso obi tumi tan wɔ bi a yɛnya tenants a yɛn nyinaa ha da na obi tan obi amanfoɔ wura fie wura dɛm ɛkɔ ka nsɛm ɛna wɔyɛ ayɛ sɛyi ɛna wɔmpra wɔyɛ nipa no so koraa so sɛ bepɛ dwasa wɔnyɛ saa wɔn ne nkorɔbata no dɔɔso aberanteɛ moro ne nkorɔbata n'asɛm ne nkorɔbata no dɔɔso obi a wohwɛ yɛ a wotie yɛn ɛnhwɛ ne tra saa obi deɛ wohwɛ o na busa sɛ wɔn sɛ wɔn ne busa sɛ na woɛ ofosuo na woɛ ɛnna me ne wo kasa obi anya obi a ɔtwa ne dendendendenden aberantɔ kɔɔ ne ne ko nyina mfa so obi ani so ɛnso ɔka biribi ama no ate ase obi afa obi adeɛ ama no ayɛ ne ya adeɛ no a wafa no ɛnnɛ kora deɛ aba wiase kora mpo deɛ wokaa fa me kɔkɔɔto wane ɔte bantam a ne bayale wonim gyi ɛnnɛ obi amfa obi ankɔ kɔɔto woka wɔ bi a nyɛ ɔna wobɛka kyɛ obi sɛ fa ne kɔkɔɔto fa me kɔkɔɔto ɔmfa wo nkɔkɔɔto bi ahode ɛnɛ so ahu deɛ asi aberante berɛ a wɔberɛ obi a wohu adeɛ paa sɛ wohu ma nim wohu oyere anim wohu maame anim wohu nam fofoɔ anim afɛ deɛ sum aduru a ɛsɛ deɛ wohu baabiaa wode wankasa wohwɛ no wo a wohwɛ no mese nnɛ katawani sisi a wode katawani ne hwɛ adeɛ na hu situation aberante wɔ nam mu woka saa asɛm wɔ a nnipa da sɛ ne nti aseɛ da yɛn nyinaa yɛdi ho fɔ adeɛ bia nipa woyɛ biara no sɛ yɛbɛta sɛ ofosuo hwɛ ne yie adeɛ nyɛ wo deɛ memfa obi bɛtuma gya ne bɛkyi adeɛ a ɔba akora ne yɛ ne nyɛ so na ogya n'akyi ɛsɛ efie ha deɛ yɛmfa yɛafoforɔ a ɛmfa nkɔ mesrɛ nyanyam bia efie hɔ arenade wɔ fie hɔ arenade ɛwɔ fie hɔ ebi ni eduru mmerɛ bi na woka saa nsɛm wɔ yɛwote radio so afɛs no yɛma radio mu no yɛka sɛ yɛsɛ wede abosirimka morɛ brante ɔno a timi so ɔkyɛn si anim atwi na sɛ w'ani anya wobɛtumi atwi kaa no ne yɛapake no kaa wura sɛ me na mede maa wɔ ne wakɔnya problem yi nti kaa no memfa ma obi a woapɛ obi ma ne matwi na ho so anya biribi atɔ biribi adi aberanteɛ deɛ ne wɔyɛ aduru tama ɛnnɛ woahyia kyeiwa ne ne mma wohyia a ɛnora odwan wɔkyena wobɛhyia gyata adu time ɛsɛ sɛ nipa hyehyɛ fosuo nipa hyehyɛ free life mu na especially Kumasi a nneɛma bebree hɔ a nipa bi yɛ airtime me de yɛmpaebɔ ne sɛ aberanteɛ yi okay ani bɛte asantuma bɛta din it's just a matter of time nyɛ miracle pii saa ɛntimi ntete saa watema se moro ohu yɛ uhu adeɛ kakra come on moro ohu yɛ uhu adeɛ kakra wonderful mo ma microphone no mɛ no mo ba mu kura nyɛ hwɛ ɛnɛ yɛni abrɛ o Isaac sabre han no to wani so hana to mani so kakra hana to wani so a matter of time eti se wo hwɛ first no se de na wani na yetum no a sabre hu se nkane wa ha sisi ya no se mete nkane am but afede wo hu so te kane am ba nyemo nkane bank tenkete kakra awurade nyakopɔn ɛsɛnkyerɛne bɛyɛ adwuma moro sɛsi a no wonhu nipa deɛ ba sɛsɛ w'ani no ɛhan aba mu enti wode hwɛ ansa na yɛbɛyɛ dwumadie no a mame yɛboa afansa si n'anim ma mehwɛ adeɛ moro esuma to w'ani mame yɛboa afa kɔ n'ani o sa afedo obo nani no moro hu so obo wani ni prepre kata wani din mi hwa de kata wani din
Katawani din. Kaswani din. Katwani din. O katawani ni say ya hu han wo wanim. Han bia ni. Bi wanim yere. Han aba. Ba chan. Kakrakra. Ebie. Okay. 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 Uhu ade. Me hu han no. Wo hu han no. Ba chan. O so my microphone me na no no. Yanko po be ni senchire ni. Sompa. Moro. Ora. Moro hu han no. Me hu han no. Uhu. Ba chan. Uhu. Ba chan. No okay. Okay. Ebeba. Ye papa ne se waye bibia wie. O se mo hwa minim mama me yebo mane na ni enhwe me ha. Na ni no na ba ko akatapa. Na ka koshim. Wɔn ɛhwɛ yɛn no previously no mo fa video dada ni bi nto so me nhwɛ adeɛ. Okay. Sompa.
wani starting so microphone Panama Basin class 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 and about 10:30 and at 10:30 when Monya Blazer first I was here Asem Mpe Nipa in India and I want to don't Asem Mpe Nipa and about 10:30 and at 10:30 and at 10:30 I brought your transit. I brought your transit. Mobiama studio SMO. Ya papa catcher say. Ya papa catcher say we. Say ya na Yankopon so be ya Asem Mpe Nipa. Wadi ka kan kire ye wi ano. Ya papa say ye bo say. O so be pagya ye. Moro. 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 Ka kire wi ase amansan nyina so hu ade. Asem Mpe Nipa obi an kan kire wo say. Sheda yesede wo hu ade no da bi ye nyesa. Wo hu ade. Pa chomia na me hu ade. Kai nipa wo dem ha mame hwe. Oh, mame pie. Debi, ma Emilia. Ebi ana directors beba no. Na ni kwase nipa be studio. Mo ntema se kakra. Ma Emilia wada Roma mesel. Mo ntema se kakra. Esa ha be ma. Mesere mo a. Moro kai nipa wo dem mame hwe. 1 2 3 4. 4 na wa. 4 1 2. Bro. Bakakra. Okay, kwaku. For sure. Better Yankopon ase. Papa nso ase. Na atiefo mpaebo. Ye beka se nye nkwan mpaebo. Na emom de omu ni nua ne se. Me hu bibi se ebra ye de yenua ba ma iba ha no. Nipa bebli anhwe. Oba no pempe but nshanka wrade se. Wono ankasa timafria aba beta na konwa so a. Me gidi ye se efri ne enkosi adwoada ye beba no. Adwoada program no eye na ase asode. Na ye ba hwe se ye be pa ye papa na chew. Se ye mfa no na ontu wi asefo. Ye mpese obia behu no. Behu no yeah. Ye mpese obia behu no. Na de adesede be ma na dwoada. Na ye connect the microphone no ntufo. Yeah. Na moro hwe ne ho yie. Awi a oka kire me wo se akoda akora moro hwe ne yie. Akoda akora moro hwe ne yie. Osu katanani no ba akoma hwe ade ne hwe kata ba ko ne hwe moro hu ade Sompa hu han no na hu nipa no ba chama hu nipa na ate ho odifo hu kata ba ko no me hwe moro hu ba chana o sha tare be tare ne ese black bee anyama ededem ya mama ye mfoso ye ho ade de wo hu wahu nyame aye ofosho ho gidie na onyae o se ye kan ye ne wo gidie na onu ni gidie anka ba eti e beka e ne se gidie na onyae no okoda sa no ma ni nyina wonye na gidie no de enyina ho okay dabi ye kai messages kakra ye kai messages abrotia ayama a systematic in fabi into so my na young kin and I want they are done in super papa and no and a better dia was said monyam kanya kopon e was so ho a better dia no everyone why and a baby ye na ye ni o men love me was it bribi wo and I what can he say Melly love dear and so and no not that repeller akoma da was Sompa my ye na ye de aseda e ma Nyankopon twedi ampo ba se ya dom saso na J Andrews was say Nyankopon wanwafo ana wanwani no God of wonders wono na ye anwanwa de J Andrews de no asoma Emmanuel see in fact Sompa Nyankopon enhira mo papa was ye nyanhira amen na kobi ken se animonyam enka Nyankopon was so ho amen na ofori yabo ase me yam crash me na we yam show saying ba ma bibi wo wi ase wate na ofori yabo ade no akosia safo wase animonyam ya de Nyankopon na nwumre akwasia safo wade no Susan Asante wa was wow
That's good of you. Yo nyankopon ene papa ne ye di nhira e de ma wonom Hamza Ishmael. What say Hamza? Pechi unit committee or say yeda Allah se papa ene monyam enka Allah. Now Ruth say no kre onyankopon ye adwuma. Wa ye nyankopon wa oda so ye adwuma. Ruth say no oti boate wa say oh my God is powerful. Nyankopon ewo to me and I what can say nana nyame ewo to me ampa seven dankwa one say ye da nyankopon ase hallelujah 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 for so be man messages ni dos wo ho na ma me fa we say ntwa mutew mindim said ye say lines time na so ona ye ko aka 15 minutes no wada roma ye be ko sesia na ma me fa akoso agye wa akode ye ho ye be ko ma ye nya ne birthday ni mfiri ho and a birthday be a suspended birthday. Sir, you answer. I was here, you walk on the Mistro. I have a poem. You have a poem. Ansana Juada Bebacrano. Sabre Moro, who are dear Cacra. Yamea Tomwa, Enru Juada dear. None in number. Moro, a Juada Bacassa Bibri, Bacassa P. Asem Mpe na okachire papa na okaseti anono. Father me da say. Kachire papa ne say me da say waji me fom so atuma wo bie mani na ma me no. Oyankopon enhira no. Oyankopon enhira no. Amani ni tiwie me da say bebre. Eti efiri ho no bekasa etia obi biem. Mpa cho da be. Ya no ahwe ho ye wate. Father mate. Ya no ahwe ho ye. Okay, pokwa bena. Bra ede nyame ase ede nyankopon ase se nyame de ache nyankopon ya adoma mande ewiase nyina yebeda nyankopon ase na yede ye afutusem ede amaye ho ye reserve bi juada kan oh nana so far on say abrantie we no nyo obi na ahye ne se on kase nani na yede da bi da ya kra nya sa nani na ti na ade we nyankopon aye enye ne na oba ba beye na yenhye no nso o ka say Yesu Kristo ti obi ani Yesu Kristo ti nipa nani na nipa no yenhye de bi nso nipa nya se wote nani na ohu ade obi afra ne twa konkron no na won kai ne yie wo se wo wie no obi san se ohu ade wo se wo hu nipa se enua okay satamo Yesu esa eti ani no obi san se ohu ade wo se wo hu nipa se den enua emra na ekọ no ni frani ni yede ehunu ade na enya enne na nyame beye waye na ontimi ntiatia so mo sa wote ase enti nyame aduma dadwoda wote ase enimonya no be pie na nyame de kan ye bi na waye we na enya we nko aso na oye den obeye asedanka nyankopon meda okay enti obi betumi agye achenye o nanso no enkomo a ye papa no enne ye di efiri enra enanopa enne enanwumrei empo abren akwankyere no ekoso no ye papa no akwankyere bia wo side ya betai so no enya asem keto akora enu tie ka kyere wiase amansan nyina se edadwoda sompa Asem Mpe Nipa ye de na ase akase pa makrupo twedi ampon na ye de bia ma ye papa no se ye bu kotodwe esufre no wo gye ye so se sompa Asem Mpe Nipa chopa modi amame no matie entu beye ya pede na maye ampa ya papa ya maye ya asida enka ne den wo ye sofo pani nyankopon hyira no na won to ne wosrem efiri se sisire etumi be che nkoda no de a wo se nyame nipa wo so ne bible eka nyame asem kyira dasa no wo so otumi domi moru ema no tumi ebam ya beda ye papa na se papa akwasnya sanyina so ya beda mpanifo ase se empo ye tam no so ye na omuma yi bi so eka ho eni ntino yenfre yenkon homa so kakra yeko ima ma edisi yenkon homa so kakra bi 055131931931 0548931931 wo mna Samuel and then wo say we are Asem Mpe Nipa pani kwakwa na maji wadi and then pa ya wa born and no ngabra de nyakobo ye adaju adabehu hello good evening pani pa majoso entientiem hello so for and
few members in Mafe because at my no, who said Nyamita Kweki. But yeah. Oh. Hello? Hello, me Oforisuo. Yeah. Nah, because wa unu yakuma brain me. Adwofu asabi. Ye de kan Yakopon na sinka ni din. Ayeye enka ni din. Na de meka hwe mo ofiebra na ode sa machine ba ya no. Yakopon hira no. Wa imi futabra ba amansan na no fo. Na mo so a mo twe mo tumetina konso yanim na mo di nipa ma asema mo no. Yakopon hira mo. Eba para so Yakopon tunu kwendem so ma ye nyamoro so wa sebie afdan kan Yesu di mo. Amen o. Amen. Hello. Hello. Udin baby afrefri. But so me dey na na kura me ka say free stuff here sem. No ke na yenti o. Ye de radio say ye do chena oponyanko pa say papa say what ye nyen eni amayen. I say so at that kesian sun koma papa yi. Say ye dey at this radio to nanim or I can say. Say me dey abo so I mean what about menka. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefri. Avoso Pizarro Tinkers Masaba. Pizarro yenti on TTM. Avoso asida kesien koma chiriam ponyanko pofo. Amen. Na asida biom koma adwumawura Brothers Foster nyanko show panino. Adimpa unya ya ode Sompa TV abaro bosu. Nyanko onto no nkoboso. Na mo nso duma ya for nyame hidam. Na papa no nso awrade ofo papa no nso nyanko won hira no bosu medase. Okay, hello. My country and your qua. My country and your qua. Fana na country and your qua. My country and your qua. My country and your qua. Can do gas oven? Gas oven, papa. They say my country no, people poor mono, but then my country and your qua. No crumble, the ball be ambasso, suffer. Yamisha, the via Cotton brought to Nigeria, they may make a cookie no suffer. The young Satina, Yenya, sorry, what is Yamitia say, hello. Hello. Udin baby afrefri. Let us say, my can free Friday. Yentio, Abawa. And you made it, and you may ask a Monday, and you may should be a new mayor, the end of me. Ya briefly, Jordan. Empire, yes, so good at the Radiate Empire. I mean, coming Bye, Radiate Empire, Bonnie, Papa, no sweat, ya chopano, why ya dear Kesse, Papa. Hello. Hello. Udin baby afrefri. If I say a family man, I'm Cassafri Congo. Jamen sayenti o. Enyimre die, eni die, aba papa. Ma konti enim ka ba ma body gabu hano. Na go ponko ani, ni de nyame aso na go ponhira winyi na. Na mo mo ba, mo mo djuma nko. Okay. Hello. You can say I want to get a ask me our Sompa TV. Yakubo be paje disease way adia kwadon but the amika chemoro say Ghana foreign see e ko dia tambie mu awe dia se ono anasem hello Udin baby afrefre Right from there is am got to tapa yenti o Asem Mpe Nipa moro so be sofo moro be sofo o be dai o be sofo ye ene baby adro no aje se ya papa fre bie mu e be ka se moro se sabe do me fa ne ko na obeye sofo enframa bi abono papa okay abrewatia messages bi o birthday no ho a yenwie we mi no hello good evening maje sopani
Pastor Nkasefri that's a person. No ke yenti o. Me radio to esuade mo obi afa wo ha ese ni pa o kasa munyi nti lesson say we are atuni on fanya futuo na won hu se no be setuna na mo afa okay hello last caller o free with din hello Sompa udin baby a free your friend Auntie Hannah okay because I free Elibo o gasa free Elibo boda no wa de ka che wa ye ne momu asida no ko sofo no ho se sofo no ye sufe no wa anje ye so a nka ye be ye den ti ye den ya me ase Sompa fo ye da bunyina ya mi se bunyina wadumanya ko so amen every say ya papa no ade a wa ye ne se ye ni kotu awisi hu no nenso a chew pa ye pa no ama mahu sɛ wɔyɛ sɔfo ampa ɛfiri sɛ nyamesu ɛwɔ nimu ɛfiri sɛ nyankopɔn yɛyɛ bɔne ɔde kyɛ yɛn ɛno nti ɛna yɛ papa so de moro mfom so ɛde afiri no abrɔti abɛfdi no na yɛnkra bi ma nipa korɔ na ɔfrɛ yɛ no ɛsɛ onim papa no okay yɛna na sepa nyankopɔn yɛ adom a afiri dwada ɛkɔ no one day mehu baabi ɔ me papa wo mitrim pa na me mpɛsɛ me pia atum nyankopɔn kɔ so ɛnhyira no Ewusiafo yɛbɛda mu nyinaa mo ase papa nyankopɔn hyira baabi a wo bia no ɔnto wo srɛ mu na happy birthday yankase enua ba ya ye ne no ɛwɔ fiduam ha se no mo ka news kama na minim dwumadie nso ɔkɔde ni ɔdona na ɛkenka awensɛm wɔ so na bakɔsɛm ɔkɔde ni akwasie gyewa kɔdie tumpodie ba minie Mrs Harriet Boateng no sɛ wɔyɛ kwaku papa kwaku maame no happy birthday to you akosia nyankopɔn kɔso ɛhyira na ɔfa ɛnepa yɛ no ɛyɛ seria ya wo fonye da kasafonyi so ya hya wo mfrum ma no ɔma ne nɔso mfama awurade nkɔso a ɛnyɛ wo adɔyɛ ɔnkyɛ wo nneɛma kɛseɛ yɛ sika ɛka ho nyankopɔn kɔso nto anamɔ nse ye na ɔnyɛ wo bambɔfoɔ kɛseɛ wo kunu nana kwaku Boateng na pɔsɔ yɛ ɔno so ɔtɛkɛ fam wɔ so ɔdɔ papa ye inua nyame nhyira wate na onye wakoma so ade nyina efa mama onyini kyira ahoɔden ne apɔmuden ewom na ofo so unua bema Richard Ewusi ono follow usu Richard Ewusi mo fa Richard de ne to so mama G wankasa ma me ne ba no nanso so no so edi na woda eti Richard o ma me mama G ya ono so ewo US say odo papa mu nyina mo US abrochima mu yakopon koso a enhraw no tutu anamo NCBA kro koso a efra dube kwa adumu na efi chese mpajamu ekọ empajamu ma me so odo papa yesanso na fosia so mama G ono so ne bana fosia amo won se na ye wawoda o ma me mama G so odo papa ye na yakopon koso ama onyiche ya ahoɔden ne apɔmuden ewom nyankopɔn edutu anamo NCBA ekron fama wo siri erade ema ne mfedi mfiri wanum ene wanim edanti happy birthday to you sweet sister also ya na etiefo no nyina ase na ye kwa anim ho no de esi ho no so na ekwan ya ye fa so a ye te ye de akwankyere ne ma moro no na koso ewo ho no ye papa no said de we akwankyere no okay kwanya wo fa so ka say ye nye no no na ye no kama na eda dwoada o say ode akwankyere no bo nani no ba ko no epu bae anti eda dwoada no ye de akwankyere no nyina ebegu kwa so kama eda dwoada kora no ye betwa ye beyi mfonyini kwaku dwoada no ye beyi ni mfonyini no dwoada no ene benada no tinyame ya adomo a yɛbɛsrɛ mo de pa da egu no so no mo ma ne nkɔnani no yɛsrɛ mo nani no ankasa no atede na afei na eba nyame ya adomo a wɔkyerɛ ne kwasi ada so no nani no afei de ɔno nko abetumi anante sei na yɛhwehwɛ wɔ Asem Mpe Nipa dwumadie so yɛbɛda yɛhwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ɔmo kan yɛ ho ɛma yɛ pa yɛ papa na kyɛwa utie yɛ no ɛfiri sɛ ɔmo ni hɔ a yeso yɛnni hɔ yɛbɛda ase Osei Aboagye ne mapamfo yɛakra mo yɛkɔ long time dadwoada ɔmanfoɔ bɛte yɛn kama paa